na Krobea Asante dansoa e woni mfefo nyina mu ampa benyimfo kan ampa se woto akotire pompani so mo woni premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na se wotena se ya no otumfo opim so otikokko so atwe pini okasa no ma tutu ontoma sase se wotieo na Krobea am fire kajagum na yetieo Pramu ato abusafo ya mamunyina ha ebraso sa sama hodo bia yaboabo no se Asem Beba Dabi kasebo yade ebeto manimu nembom ensam no de edimu akotene ebi enesen yebebo hwi na yade ani akre eyeswame entwa ho abia honom asem bia si honom amu nkyiremu no yade bebremu abusafo yebeko ejoso edene nkwadoɔ sabre be kasai Abranche bi onye mfrinhia tuodu edum watronse do edesei na yeframa ne yebohwini ade ani atra eye esremu apoya mantam yomukru kase ne bogatanga mu ababetodwa ese nkwadan ketengete enkagiriwafo emama ene ade omdo moma wade na mpanimfo eguso omo yabidi aboa sare ebeye no mepe ano enuabubre yade ba ku atuatose sabrede afiti kotieba konkura yade ye friends ye cholera yade do beto dresse nipa be dunsia wobawu eda nipa be wo hade dumienu ranse dunu mo okro no so wo mo so bianya wo mo ma perifoni abrepa ezano do so kakra be ni apane dia ma mo ni antra kwapem se yade be na wie pa mo na mo si na sene so family say abel fonten video Facebook no so no Tech 102.9 FM Tech 102.9 FM Infonia edihwe biara no yede baba begu honom na mo hwe no na mo che na mo mfefo so atimi anya bi ahwe eba ne sa na ebetimi aboa papa enmekwe bia dawroma eno maso yasene ansemu do yede ebre mo vata milk no ewodwa so abusua ye ba ye mfia duonu nie yenya problem bia da na ede paawo enya grokra ye so ya make drink e honom so ya na yede ye na eno adanchi ya cafe bia enimo indi so onum bia bebo apa ma pomode hu nzabati akonkan vata milk choco so ho tiobro makaka wokoko ene ade aye eno so ehyeyi pa vata milk banana kwadu ene ade aye na kwadu na yede aye no se de amanfo si kamfo no enya gro enya mfrafra wa bia yemfa bibia emfremu kwadu no na mo ankasa mu de kwadu etimi aye ebo apomde ho nsem papa ndi titro ni mema entunya bia no anom amamen vata milk strawberry so eniu eno so ehyeyi pa ede pa na adokrampo de calcium omega 3 wom 6 wom and 9 so ewom enti abusuafo wa bra wo tobi anom no na akwada no oba no utobi na wodo so no nom kakra kasa eba ne sa na ne dipe ma bew enya de okosuku ni akire na de ne robi fi okwan bia so ba bia supermarket wo bia no okwa wo se vata makenti ena onamu na elese warehouse 2024 abusuafo abato eda yenim no otek ofaba ye ne ekum soroma manfo etwa bidie na se de eba enesen abusuafo ya beboda wuru efra dopa na ekwapa mse ye beto aba no awie ene ye bekenkia na munhu de ekoso ewo bibie mu asomdue o enamde ejamo mohwe na asomdue entime enkoso wotu aba wie ya pep na ode wakwa se na wakwochim afidie no na ode ato tech wireless no fatu tech 102.9 pane akura filter forma abusuafo ye de bebremo perfect series a woman wa eda mekan for diaba for GS ne daka wobodo mo twedua no atinwase se nkora no se fataso mo kenkane apamfo wo mo anwo sa wo mai eye soronko erunti eda ya gia tumu your English language basic 1 kosi free don ya don soronko ede aba mo kenkante ase panti akora no kenkano na na adwere no ebo donko samni gugum sa o apa what people no bison for KG1 kosi basic 6 ede chapam ede ya yade aba montre eso history of Ghana wo mai aba kosam ede mu ntwemu nyinata ni nyinata yede aba working can ye no ne asem no se de si ye no akwaro betimi akan se de no gina ho pepepe RME soronko computing KG1 kosi 6 no Samso and creative arts no basic 1 kosi 6 science maths ni nyinata ya no soronko perfect yo perfect na preschool for nkora do wo mu evo na 01 kosi KG2 no numeracy language literacy OWAP creative arts phonics computing coloring and writing ni nyinata edua ragete apanti nkora no ben sa dacha nkwama egina wo mo eso erunti exam questions ahoro bia evision for ni nyina so set dia mock exams terminal exams midterm exams
perfect oh perfect Kumasi wo puto je station wa kuma eye nkranso dansoman first stop ohona be hu ya cha kwan number is 0243 299 938 and 0540 755 465 ya famity budahene nana kwasi wusu echan menu ya asunaba ohene kwabena boatin asabre chechemu enie Asem Beba Dabi sabuna nyaba na nyaba si abusuafo nyese kan de twam ya no ya ne de kan obi kan asem wose nipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi eno ana yaduru so no Asem Beba Dabi kase ba edi kan ye de ani kire swami ntwa ho bia honom swami runabout honom na ye demo ekro enkra eba kire se akwanhia bi asi honom ama nipa ba ko de kana na waye nyame edia owo na jei odoma nkoma wo mi ye udeni o na se brede abusua bi ede kansem na okyerese kai bokina so kai dia nana wafa eye enkrata na afe galon yesusu se na eno oil na ewomu na obi ahudi eye ene kotesan ye ewo eye saabia ho no mode momra otek 102.9 FM otek 102.9 FM Facebook no so asana na no so na mode momra na momra emehwe na edenchi ye no ene ekowi ase omo akyerese akwakodi awu ama eye enipa baako wato na no nse do ya na okiremu ananka bia ananka ekeka kro no wonuma omode eye abobo ya edi dwuma no enke bedi omunya papa ya chese enya asam ketwa ya sebre akwakoba ne sa no mose gala na yesu se oyiwo mu no ebrekra na mu no sokra no na abusuafo A4 sheet bia ye enkrata ahodo ya ye de print ngumani ade na eno soso ebi ewo mu na odansini baako ya na ogina ho bie na nimienu hene tia santemu wodi hunu bie ye oye abobo ya driver wone oteke fem atwetwe enkomo wone de mpukura mpo de eka de enkantoto a eton no enya sem ketwa kra na wabra wo kire ensemu wode akire utaki kase bono mama yintie ya lodu ko Burkina Faso abobo ya shasi driver ni timi huru jane na samyong ba ko shasi muno ye register 2024 and also shasi sisi ya kase driver ni timi huru African and so as you see a driver in the hospital, you see I can say, I know a thing. Hey, they ate me money. Wow. Eish, I know a thing. Abushafo arahosamo asie ewo swami runabout ntwa ho bia ho na muti mu asemo na bra na video ya mo hwei na ye kwakofa ede abano na aye sanyong vehicle ana se sanyong driver ya wono no ne car no akwakwa ase no na edaso ehase nti sebri no ya nse da ntimi mfensa ensi ebo enka pote se wo matimi ayi ana omuntimi eji ebre ene da acha ha momra otek 102.9 FM na momra mehwese di SI no ai buakata ene to abobo ya ndi ohuri abobo ya driver no ehuri ko won di ohuri enti jamidi no ho afofie enti nkeka eti serious asye ai abujafo ade na ehu bra otek 102.9 FM na bra behwe ehu papa no man no so car no so pa swanema to bu tonche mu sa ai hwe galon no ne da ho no galon na wasan so ato ai abobo ya so bia ya na trotro ni gina no a ai aguna jama sem pon a hodoma na sase mu esiriye wasiri hodoma word no nipa ba kwa hwere ne nkwa e wo sa kwanchia we mu aya asefo sem so amintwa ho bia hodom yaw abusafo de esi eno no abusafo na ye to so ye mfiri so amekanku no e bia ye hoda fe ye mo pehwam ye nko edwo so ede ne nkwa to na sabra edwo so ti krum eye baro na ye kro no edo ya grofo sem wasie pa sha branche ba kon ye frɛ no boyata Douglas atapani sana dodo do frɛ no emfiri no aduonu enum 25 years ena Douglas wonya na we no eye koka beka kire so patafo di aba bi na asi se wodi senka asem sikura no aso Douglas kura ya de na nke frɛ no abetrem na wasiesie eti Douglas bo ba ko
ane gere ba konsempran wo mo twenye se de ne ede ntokwa wo mo dia wo se ni ntokwa ko chese ye pato mo bie nyi na doctors pri wo se munya ntokwa no ntokwa de nye se biburu ede nkrama kura jan ekon na nipa mi na ba be kon ene se bo ba ko ya wo ne gere no kono de wo munu yakunati kwapai wo fan chen wo se wo kopedua bi doctors ti ede nche ya wo dia doctors tri mu a ene se ye ken no Douglas atwansie do a kyese edi enya yo sese abrante woni gere no na ekon kakawu entokwa kon mentemi ho ase Douglas se etokwanye munyai mumfa mpem ha ya edi akura na asie se nipa ni nipa bunua na eno no na de na ne na ko che obisa pisa kwasin bebre prekope no abrante na ntiase a kyese wakoka de beka Douglas a eye abrofosem na yetiti musa bra posifo wo mu aswasem no mu a eye abrofosem pa na Douglas ni nua kakra woron so Douglas atakakra omnyina Douglas minim eda wonon so echire mu ne eye oteka se bobo nkomo no de tudwa se ni kunu nua no de o peacemaker pa ka obi no obi konkura no a enya de ya wono no kopese tokoso ntu saa bia no bovura mu se enkagari ni boy ntokwakwin wo behwe na nko na no atom na asomdua tumi aba tia no tumu ye bi opatafo di aba branche no efatire ho bunkwanta ba prakopa akofa ayi bia ayi babadua bi kuta na de dencho de abo eye ni tribu akofa rosem dia banti sa posifo na evura mu branche no di ewu atisa wode ata eye Douglas atapani wadi dua board ma transie do no posifo akache de adamamprochi wo mu akire no tisese de eguso aye din sebno akire ani people mu ha abisanfo oba Facebook no so a branche no papelo we ni branche no ode ayi board no we do na no ne gere no ekon no oba in Facebook no so a otek 102.9 so a abisanfo abranche no ankasa wudi egudu a wanya mfirinche duenu numu no anase de no okon no wode yibo atano wada Facebook no so aposifo anya no wo be se wanye ni yekura nti eguso edi asem no chi nyame ya domo ni people mu no ye de elbebro se de court kan da yakwa wie no yedi nyina bibibi edi amonjukwasi yentoa so na branche sisi semena bokomu ene na ya toa elsam no so yademu a kiremu ewo esremu apuye mantam yo mukro kase ene boga tanga ne de obekọ na tanga no na aka enkra firi won eba kire se nyame anim no kwasem nie ubehu akwada kete abaya wo na abusuafo ache no na omode no ama aware chese mpepere ho awade na omode ama saa na okohwe papa pani bia oso na bodwe se nwimu to adonkokura na eyeyie aye fita na akwada abayo afrechwo mombo nse ene nimpokua yi obaka se oboase anka wo na ne no fuisi ho no saa na ne twinso empuru atase de obi hyase adua bayere foforo ewo tachiman edika bebo no empuru asa na jasa kono bia nim oda bia nim nanso omode na ma awade by force nana na aka obie ama eye wonoma omoye bidi aboa sede beye na awadeje mu nsem betimi akoso metre eye Ministry of Gender, Children and Social Protection omohwe sede beye na ema na afi nkwada ne dada setremu yedie bambo ebetimi awie mu die wonomo ne eye krobea omoka bia eye eba saa sensem no mu a wonomo kom ho abom ya sebre no omo kire se saa ne ma no omo twaba na omo de ahwea no sade beye na inen kwada mayo anketenkete nkaji wafo ya omo do mama awade basahar so ententem so ema abekwa koduru bebe kra no bi abrabo akwakosen ene enwuma suan ontimi enyamu suafa papa bia na onomo ehwe sade ano betimi abrase dia ene kwan bia so no ewaso mutimi hwe na ebia ansa no dwuma kra ene bi ombetimi asua na onom asua ensa no dwuma ifise wiase mpani se anoda ho ekekansem ene so ni akra no osua dwuma dia ene ebeboa no ama wono ankasa kra no watimi ahunu se sade eniema esi ekri ewose bia mesua dwuma no wie ansa na bia mekwa awade amakwa awade na wofo nso kra no badwene bibi no mahu se da bi celebrate akwada no wo ye bibi ye betimi aboa amadaati bia no ne yedie atimi akonkan enti onom atrese saa niema na ekwaso ehorem no enche biara wose eto eba bitwa
ama nneɛma atumi akɔnkan ama wɔdom a wɔdom hɔ nom no wɔmatumi anya adwuma agye ɔpani a ɔno ɛna wokɔ ɛyɛ esire mu apuoyɛ mantam yɛ ɔmukuro kɛseɛ ne bogatanga mu a ɔno ɛna wɔda ɛyɛ nkwadaa ɛyiedie ɛna afei nso kura dada asekyerɛ mu ɛyiedie ɛne ɛbambɔ ɛsoɔ ne din ɛne owura James Twene wɔne nsɛntwerɛfoɔ abɔ nkɔmmɔ ɛna wɔde ɛto dwa sɛ nyameɛ no nie sɛ wohwɛ mu paa deɛ a afe a ɛtwa mu no mekyerɛ ɛyɛ last year no wɔsɛ saa asɛnsɛm bi ɛsisi wɔ hɔ nom a mmienu ɛna ɔmu nyaayɛ ɛne nkwadaa nketenkete o yɛbɛka sɛ bi a yɛfa mu hanom a gyenefoɔ aha ɛna ɔmodo ɔmoma awadeɛ basahare soɔ yɛ a ɛno no ɛntimi amuwa ne nyinaa ka ho bi ɛna sɛ ebire deɛ wɔn aboaboa nsɛm n'ano yɛ a wɔn ba bɛyɛ bi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na saa nkwadaa mmaayewa nketenkete a wɔn de wɔn awadeɛ ntɛntɛm ɛsoɔ no ano ɛtumi ɛbraseɛ ɛwɔ esire mu ɛpoyɛ ɛmantam Elzonfo yɛntoa so na jene for mom to jene na jene traders association jene include include jene include yes yo Elzonfo da yɛntoa so na konkura yade cholera yade do yade yampirifo sabre wo mo prematire kaka yenye se yade no yade ado pa wo man kana fana baabi afrase prepreso ba na mpirifo wo mo aben pa wo yɛmabu wɔ apomtia fam no mja betutwa kyire mu sɛ sabra yɛka sɛ de nipa edunsia ɛwɔ banka na wɔn mu anya cholera yade no ebi atoa nsie do nipa bɛ wɔ ha ne dunum 115 ɛden so na wɔn nso te ho pentin kwa yɛde bi no mu atoto ayasa biado na de a yɛhwɛ sɛ yade no ebetumi ayi afiri wɔn so na panipa wɔ head of disease surveillance de ma Ghana Health Service Dr. Dennis Elai ɛdo ne nsɛmtwerɛfoɔ photo kɛsɛ no wɔkyɛ sɛ deɛ pempen so bi wɔ kyirikyiri de benche mu no bɛ apem ɛne ahasa ne dunum ɛda wɔ kyerɛ sɛ sisi deɛ cases ya wɔ mo ateteɛ sɛ mantam awrobit sɛ enkran ɛde mpɔtamo afrepu mantam nso ka ho bi na wohwɛ fifi mantam ne atɔe mantam a ɛnso ɛka ho wohwɛ wɔ mo mansin awrobe dumiedu no a ɛne jajajajaja no so jasem ketwa kra mantam na no a ɛne abupan no bɛ ba ko akyiri pɔsoɔ miedu ɛna ɛno nso titiri mu a ɛkɔ akyira kyɛ sɛ ha adwen papa na wɔgya sɛ kɔde da adeɛ si ɛkɛn no ɛhu papa na Ghanafoɔ no yɛ ana so brakyɛ siana aboa bi wɔ hɔ wɔwura mɛfrɛ no ana saa aboa no bia saa na Ghanafoɔ yɛ aso brakyɛ si aka kyerɛ sɛ obi a yɛyi sɛtie bia no kɔde da no afiti kɔtia yɛ ne ho mframa bɔba na yɛsɛ didi so hyehyɛ di so ɛne adeɛ na Ghana ni why not just mu akra wo no ye ya na ayayi wo so onfro ne nsa no wo boa kana mfon wo mu enta ro nsa no ne ade ye wo sempelifo di so na setmafo di so no na ye ni so saa nti na enam so akofa wu na de aba bi won so kra no ayase nipa so masi bia hafo ya montam kwa ya sabia ntentem ne ye nhwɛ mu na de ye bobɔ ba no bi kra no na yemtuo wo hu wo ya fie bi no ade bo sɛ saa nsenkyerɛ ne yɛbɛda die no ne ne yo a yɛbɛkyerɛ sɛ kɔda no wanya bie no kɔma dɔkɔta nhwɛ wo no wɔte hɔ na wɔno ankasa pɛ ayi ti sɛ kura se Mr. Jemfi wo drɔso no afɛkyerɛ Mr. Jemfi me jamenan me fe wo hu wo bra ade no nso saa nsenkyerɛ ne no nso wɔnhwɛ yi abɛka sɛ wo normal wo de normal wan na tete hɔ a na kɔda no wakum ɛno na dɔkotafoɔ kyerɛ sɛ yɛabɔ ho nkyerɛkyerɛ da wuro no abɔ kyerɛ mpanimfoɔ egu so kan na nso timamfoɔ deɛ wo yɛsɛ sɛ doa ne sɛ yɛtimu na adeɛ baako a wɔn kyerɛ sɛ kɔfa ba no sɛ yɛkɔ anonemiamea sɛ wobi wɔ ha wobi hu na pewa wɔgyawe ato ha na ayɛ sɛ saa nnoɔma no a hohoro wɔn nsa na naso brakyɛ wɔn hohoro bi wɔn nso koraa no abɛka yɛsɛ sɛ no a nso fi ne yɛnom aduane a yɛ a yɛnka no heɛ nwatemamuni wɔtete di sansa anɔpa no so de yɛkɔm de ne nti hand sanitizer wode bɛsi kɔtia hɔ sɛ bio kuronkuma mufuo yɛabɔ dawuro yɛsɛ yɛ amohoro mu nsa o veronica bucket si o ankana mfon wɔde yɛ dɛ ɛno bia na Dr. Lai kyerɛ sɛ akɔfa nyina de aba no kyerɛ mu sɛ 2017 kosi 2023 no saa bere no mu a na COVID-19 no ahim so a yɛ ba no deɛ na cases no kakra yɛ fiu kuma bi sanse hɔ no de na temamfuo ani abrɛ sɛ COVID-19 no yɛ suro paa cholera no na akɔyɛ adeɛ bi asɛ temamfuo deɛ ne aputɔ wɔn de ne yɛ dɛn nanso kamyɛ sɛ no so yɛ adeɛ bi ha dwen a ano ɛden engyene wɔn kyerɛ sɛ World Health Organization abansaku batan pɛyɛ yɛhwɛ apomden so no wɔn nso de ato dwa sɛ wɔsɛ
mpanimfoɔ twe ɔma dwene ɛde si soɔ paa sɛ konkra de kɔde da no yɛpɛ pomasi brɛ mapa ɛde ba nti ɛnei wɔn atrɛtrɛ ni nnuro no ma no mu yɛ agwa wakɔ kɔkyira enti wɔn ɛde atodwa kyerɛ sɛ wɔhɔ na fifa kakra tipae kakra bia sɛ ɔbrɛ kakra wano awo nom ne ade na wɔdwon so no ani nya fɛ no ne ade a bɔpɛ hwam na kɔ ayɛ asabea da afɛ mpanimfoɔ ɛntumi ɛnhwɛ na konkra yɛ adeɛ no yɛ adeɛ a ano ɛhyeɛ paa Asem Beba Dabi kasi yɛbɔ no asi yɛfrɛ me Tirimuda hene nana kwasi wusu ɛkyam ne me nua asonaba ɔhene kwabena boaten akora de aka ne yɛ mo de apomode mapade eno ne hepa plus mixture apomode mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no, so to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi, Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more menufo, and Quadaw in Fidu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did Jodian Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my, go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, into a butter pian kotobi maneba. And that's already, so could be crab to me, I could chew, I could tone, how many students who now, and look at dear, what tip one. Say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here wamamua at 2 phone call put to a station wa and crying down so mine. First stop, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ne hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Now I'm no Hepa Plus mixer. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. I pay for about or more menufo, and Quadaw in Fidu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop at 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapo drama. FDIG a Jodian Cratway. Ghana for Medindi Dr. Ima, if we bra MPP bar them, with me at Tretre Yapumudin Sheshe, any one's and some at Yama Ghana for or PPP num. Which say, we see Ayar Sabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodo, zip line, abe for Quanya or Fasuchi Chinru, I'm a doctor for Hawaii. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no kwa, ye den pipi abayasi, or map Mudia Jumai and a hiasin. I feel beer was sharp Mudia Jumanukina, Sika or do bongo brain.
enya nkwanyimu afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso yenya de wo nanim. Mo atete anesifo bebre. Ne yemani je kran so ne se wosanso de sika de ma anesifo a wodin tete no asama wo mu. Ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bo se yapomuden ho nhyehyɛ ne nsensɛm no wɔbɛhyɛ mu kena. Afei nso wɔbɛwie abɛfo kwan a wɔfa so edidi dwuma ɛwɔ yi health project no mu. Wɔsan so AC agenda 111 ayaresabea ɛwɔ man mu nyinaa a ɛbɛboa ɛdi nnwuma mpem aduoson aba ama adɔktafoɔ nɛɛsefoɔ ɛne apomuden adwumayɛfoɔ. Into waitress say a nɛɛsefo a wonya adwuma nyɛ no na benya adwuma yɛ ana. Saa pɛpɛɛpɛ wɔbɛnya adwumayɛ na wasan nya ahotɔ ɛwɔ adwuma no. Ghanafoɔ moma yɛmbɔ yɛ apomuden hyehyɛ ho ban. To waba no ma Dr. Baomia to ma number 1. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto aba yi oman mu akandifo. Nipa ne dɔso. Nanso ba akodanso wɔ nyinaa mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ahunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a wɔyɛ Frankatufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de ɛyɛ ensroma no. Yewura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ɔde hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wono fufo bia ebenya sidi ahanum enti atamaame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si awo ato Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma nanso oji akatua ana face free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so betua ne ka 500 cedis akola ba ko bia enti say wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million enti wonya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one na yire ete oba ma na nya adwuma oba na nya adwuma bosumi so mo 1400 na omo ma so 9 omo so nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sa ne ma we nyina ho abuchiri na me se ba be president university from first year ekosi final year untua school fees free uko university free hostel accommodation bibia free uko university so we JHS said enquire we BC exams yom be ko SSC o be ko SSC na ye ma 2000 se ba ko to prospectus akora bia ko to prospectus na afia bato edie yesesem hwehwansoroma no na team no monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nkyɛn ho pɛ na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Krobea Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Krobea Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba Abadabi. Krobea nye, Krobea nye, Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye ne na asienka. Ise nyuma no obia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mo nyina da papa mo won ahoɔden no mo dia eni se ame no kasa no bai
enkwa na odi ama me odi afem yen oso wo bi a sene ya me tinya tia to obrani ho hwi pata ya kede na adi a che na adi afem yen ebi nso wo mo so na asemo ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpa ba mo da so busua ye waduma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia emu brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotire odo ensema ya no mo tika ebe putu sema yene ne na ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nyesa na mo tie o mo ka se duma na mo ye no emra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye na ya na mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de ni tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen ya say amanfo akabia matina o mafutue usom say afutue enya adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia ha obepe mpe le no an le dia dwe kushina no ne ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama obwacho wate okay okay mate any endase se medi tura na se mo afra de medi tura guso obeka se antura na medi asema mete wa meka ni nyina obi atie mi musi mi nipa bone obi atie mi enye se bia asem no obi atie mi pa obi atie mi se tura na medi gu papa ne so dia minko se ani nyina no ha de ya santiman me mmodua wa ha me kosfia na me kosirima nda me bodua mejo na kosirim na matuha force anu ube bodua no atu afia santiman yes na ukoko na waye ne asa no mejai ube ja ukoko ne o yes na se papa no no na abusianfo nyina o mo asia bese na papa yes ready so we can photo no so o to so sua ba no yes nokre monsieur babikura monsieur na wonka nokre ushi ashi asase so obakwa aburekire obaba abato dan no ukọ Hanimalia obaba abato dan no kotompo etese alopre awo otu wiem obatu wiem na amansanyi na hunu aso seten obaba abasi asase so red nkosia miansa no mi suro beti ho no that's right mi twa kotompo ama obiba na red say won kan ya woro de opa onko bodua no na me de me suro duabo me somnyame me suro duabo na red say won kan ya na odi ni kosia miansa na ba ha afidie so ha me suro kosuabo no kule te se dan ya wo sia asase so wo ba kwa san ba so dan no Krobea ni na dan no e ko ba bia no kotompo so no o te se lupe utu a amanfo nyina ba hu anso abesan ba beto asase we so nti o de o ba pese o ba ye bia no o de wonje o se won ka no kura na se on de wa anyem no aha o ba no na hu ne ho so anti na meka se red ko to aduro anti na meka se o ba no wan to aduro anti na meka se adie ni no ano na ba ka no kura no eye me da se enti wa hu se emema ba o yere o mo ba no ho ofa mpana Krobea ni ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me koni ba ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be ma no me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia asi ho no e na odi ntoma sasa fom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na amenangi no ho adwale no ho dem ho e pepa no ho e de bounce up and o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra no abonte me ko duru yana na veranda no gate no o ma tum an loko e na me pia na me wura ho e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce up and naked nti wo ye dai ena me nya botre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce up and ne bibia naked o srenku ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne petina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne se na me hwe na me sa de to
after me so torch say dem ho sum ka horo na me after na me hwehwe dem ho na me hwa na be man datam na be man so sore e gina hono na me bisa na questions sa obeka chem so ya bunni wo firi here wo se wo firi bonchi ofiri wanchi na den na joba dem hasisia no o se an oba no ya na danfo e no be adwuma ana I say oba be jale nam se oba be jale ntu be jale no abonten ho jale ni ho e na dem han so jale bia ni ha e na dem ha e na wogina manaji pan num ni problem ina ya ma onya konya oba wa wonti oba mi bola even ekropon ya betina area ba ko ayete ofa ma ni ensa mi donya me oba mo fa echire we na otu hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na wocha me ntro obi onti me nkire me mpa me o dey me girlfriend me waru biem what dey we ebi a o pen fa ko medi what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina yi amedi wala de because ko mba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade chi so ondi so plus you ready chese onu adwane na ade chi anu wako hwe no anu foforo obeba ni nsem original ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me medi sika no ya prema nsem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina yenye free na se me ma sole na ma sa ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ngene me na ka sam na omo fa nipa no ka anasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu no oto ho a obukwa ko no adrewu ase papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwe me a otohu se menye enye wo de wo be ka no na busuafo no samenya omo abe kire be se ja wo yer no ya wo na wo me bro jina ma ya from Thursday me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka se me chance sister be ma wanya 40 years a won wale we problem usfa enware no de bia me kan se we me bra no hu an ohun de wo 102.9 FM Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Awiai oduman kuma nyame ayeye enka wudin enawiai oduman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ena yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiabrei yebema yenho
ye hyiehia ye bema ye ho aha na yama ye ho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena wiei yasan hie bio adofo ne adehye ena ye ewukuada ena ye bosumi duba akui ne da etoso dumiensa emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewi adofo awiei yasan hie bio na ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie no na ye ba besom se de da biara da ye hia ye ka no ye se ye dwumadie a ye die ye de boa enipa eto gyen no na ye de sua de afei ye san de kire ye ho nso ade no ntia wie ya ye hia yi nokre ba bibiara owa utie mi free ba bibiara owa ohwe mi free ye ba besua de na ya san akire ye ho nso ade ena wie adwumadie ye live ewo ye Facebook ne so ena YouTube ne so ba bia no oba Facebook so say YouTube ni so hwehwe Otek 102.9 FM ba bia obeba no hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na so huna wadama eya hye adwumadi a ye die ma wunuanom enya bintie adwumadi a ye die na wunuanom enya binsonhwe na ye nyina ye nsua de na afei yensan kire ye ho nso ade ena wi adwumadie me san so ye live e wo Be Love Radio ne so ene uko Spain abuchima ni mu a Be Love fo a mutie ye na mo hwe ye nyina no nyankopon hyira mo awie ye wo GN Radio eno so wo United Kingdom mu ehwa ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Bruni Radio ye wo Sahara Radio ena wie wonum nyina abo ade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu e wo UK man ni mu ena Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchima ni mu dache Hima Radio de wo Denmark eni wo Rakus FM ewo Belgium ena mo amwo United States of America mu Columbus Ohio to be precise and Sky FM enso ewo ho a wabade mu fadwumadie amu bibiara nso enye bietie mede de Krobea nana Yaw Asante awiei Krobea jata majemadwa apesa makana nani oje aman awiei mene mapamfo yatenase obade ya chiame awiei ye hyiehia ya eja kra umpom te sai nyankopon adome ho ye pa na nso so nyankopon na daroma me nso be ho den ye de nyankopon ena ye ukuada sa bosumi du ba ku ide to so edumi ensane ne wo hwa ekirachi na yache bosumi nsumu ni yachem na che se aka ena no aduonu se na aka aduonu miensa na ye kwa akoto aba ade ba akwa da bia meka e de kire atiefo ene se ne amuamu nim Otek FM efri tete no abato obre na sa adrubio Ghana mayimu ba bibiara wo befa bia no yato ye reporters onmo ahase a wonom ekokoko da ne kura nyanso ye no ye prepare grounds no ewo constituencies ahodo a ye wo ewo mantiaseman Ghana yimu every district every constituency Otek FM ye bewuram na Ghana yaba ye ba betui de wo pese wo tie abakwasem a wo pese wuhunu efa Ghana yabato ho de beko ene de beto ni nyina no eye Otek FM election warehouse ena ade no nyina ye bebo de bede na warehouse no ye de agum na ye yiba ye ne moa betina fidie yi so anadwoda siom ahomadache anopetututu awia gede na ye bom se beya mubehunu safi eko osono eko chiriye eko afafanto anade ni trinwefu no anahefa na eko akoto ni nyina no eye election warehouse ewu Otek FM ha ene ye de besmo enti brebia no mo afidie no enaha frise ye na ye wo enepa no enso ede emamo na wiei obo hia ye hia yi
da bia ye ka de kyerɛ adɔfoɔ sɛ yɛsua deɛ kyerɛ yɛ ho adeɛ na ɔdoma nkoma na ne nyankopɔn ɛna wabɔ pensere miɛnsa na pensere miɛnsa yi asɛm a na ne nyankopɔn ɛka kyerɛ wɔnom ɛwɔ wɔnom asetena mu ne sɛ wa obiara adwuma ya ɔsɔre anɔpa tutuutu ɔbɛhyɛ aseɛ sɛ wɔɔyɔ ɛne sɛ ɔbɛsan line na baabi a yɛde wasie no ɛyɛ noa mu a na wosan wɔ line ade afa na kyerɛ sɛ wotoa so a o wotoa so kɔ saa line no wosan ne tee saa na mepa kyerɛ wonkyea ɛnkosi line foforɔ mu enti saa pensere miɛnsa yi ɛne wɔnom hyɛ aseɛ no wɔm sɛ o a na ɔdoma nkoma deɛ wode ma yɛn deɛ sɛ wɔ awani tua sɛ yɛyɛ pensere ɛna yɛsensene na yɛsi krataa nso so a ɛneɛ adwuma no deɛ yɛbɛyɛ koraa baaboro so sɛ yɛ adɔm ne ɔdoma nkoma nyankopɔn kasa o na pensere di kan asi krataa de so ɛneɛ hwɛɛ deɛ ɔtɔ so mmienu abɛtɔ so deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa abɛtɔ so wo a wobɛkyea no ɔdoma nkoma ɛtam o ɛde wakɔ akɔto egya a ɛhye buruburuburuburu mu moa nso mu ani tua sɛ pensere deɛ ɛyɛ dua mu ɛne ɛnyɛ firi enti sɛ pensere wafom na wɔdoma nkoma nyankopɔn atam o de wakɔ akɔto gya a ɛhye mu a pensere wonyina soɔ wei wogyina bia wei anyanyam bia pensere betumi atena se na wasan la ebie wa na enye ye adenti akyerɛ sɛ ɛyɛ dua a yɛde nato gyem ɔbɛhye okay na ne wɔn gu so miɛnsa yi wɔnom san yɛbɛhu a ne sɛ ireze bi firi hi apie santan aba bɛtɔ pensere di kan ne ho enti pensere san nyinaa no na ireze di n'akyi nkakra mehwɛ ni na pensere di kan no na wɔkyea yɛ no wɔsan kɔ wɔsi life foforɔ mu san na ireze sɛ hey pensere number 1 stop ɔsi adɛn wo task a ɔdoma nkoma nyankopɔn de maa yɛn no na woka ho bi ireza sɛ na wo ho hia ɛma ɔdoma nkoma a ɛnka bra wɔde pensere miɛnsa ebesi krataa yi soɔ no ɛnka ɔde wo baabi enti ireza wo ho hia ɔdoma nkoma nyankopɔn nti na wɔmfa wo nyɛ hwee nti ɛna wɔamfa wanka yɛ ho gyame na menyam adwuma kyea na pensere a wɔdi kan yɛ kyea wɔkyea kɔ ɛna ireza se dabi mentena hɔ ma wo nkyea saa ɛna ɔde ne ireza no esii mu ɛna ɔrezi deɛ pensere no asan baabi a wɔduru yɛ a wɔkyea yɛ no wapepa ho ne nyinaa kɔ akɔto pensere number 1 sɛ ireza amana yɛ adwuma yɛ hunu sɛ wɔno wabrɛ na wasam mfifire nte sɛ awia kataman a ɛhye no na wasan saa line wei na ireza apepa no deɛ ɔte ase yeye ɛna ɔne ireza so ntɔkwa mu hey ɛnya asɛm ketewa pensere versus ireza krataa yi so ɛna pupo sɛ na odifo Habakuk egyina baabi hwɛ wɔ mo ɛna ɔtɔ nkra kɔma nyankopɔn sɛ bɛhwɛ pensere number 1 ɛna ɔne ireza bi ko ɛwɔ sheet ni so na ne nyankopɔn baa no sɛ pensere ada no ayɛ saa wona me ma wadwuma deɛ na abɛnti a wo kuoi me kasai na wabobɔ ireza twitwa ireza homa ireza nso ahyehyɛ hyɛ no ama ne ho nyina titi o na ɔdoma nkoma sɛ me deɛ me paasomdwei enti sɛ pensere number 1 entɔkwa na ade bɛba deɛ a ɛneɛ egya kɛseɛ no sontɔn ireza firi akɔ ɛna ɔkɔɔyɛ pensere number 1 yɛde nakɔto gya kɛseɛ no mu wahye number 2 wɔno nso woguso san a na ireza kuro ya wo santan number 2 sɛ wasan ba biem wɔse ai na wo ba hɔ wɔse mitwam na mese me fa ha na mahwɛ madwuma a moyɛ no sɛ ne ɛkɔ meka sɛ no ɔmasan bi kɔ paa o ɛna odi number 2 nso akyi number 2 sɛ ɛsan yɛ o me deɛ mempɛ sɛ be saa nsɛnsɛm na wode bɛyɛ number 1 no wayɛ ama sesei na ne nyankopɔn de number 1 akɔto gya kɛseɛ no mu yɛhye no
wo san de santansa na bi ba be bome mesre osan eraser se mensan o se na die sebe aniamo ho sembe e na apeso be ye no krata yi so saa no anyanyam bia wo odoma nkoma nyankopon fa ho a enko wanfo amakrata yi so bi na yamfa wa ama ye ne ye yadwuma wo de sansensem we ya be si number 1 so no sebe ye tamne koto gemu a ye nia ye ni tua ye nua number 1 dem nyina wo su wo hye wo teateam ni ne su antumi anum gya no wo hye wo san de ba me number 2 so media me so saa de ani so o se number 1 na antumi anku a media me mentra kora nko baabi na wasa be pepa madwuma me pese me wie ntem no odoma nkoma de abaso bokese ne de mame enti se obesa ba be pepa machi na me mpene de a ene ye wo me ma ni machi ena pencil gina ho eraser anso se wonko ene onu nso gina ho afi wo hyase ye se wo tro wo sai bio no wono nso chia na eraser ekọ ho se wo kọ pepa ama na san betie sikwam come on na wayidi ahwem pau eraser da ho a wo su haba kukukuro ya ene oti eraser su no se hwa na esuo ewa adwuma yi suoi eraser ni suo aduru haba kuku anim haba kuku asan tonkra de akoma na nyankopon se hwa na ya sa no hwa ye din hwania munyi wo adi o se pencil number 2 o se ene se ne me ye pencil number 1 no wa ejanim santai no do no so akoto hia wo hie nomne de keke ka hunti ba sa no na adwuma ni nyina ba begina pencil number 3 so anuanom number 1 ya hye no enami eraser so number 2 ya hye no enami eraser so number 3 enkoa na aka no enti adwuma esese nka number 1 eni number 2 ye no se workload ni nyina ba begina number 3 so muntie o asem no bi na meka ni se ye pencil ya mani hunu enti wo sign ha no abesan ha to aso no abesan ha to aso pencil number 3 a bre wo ye no ho hwie nyeye enti se wo si so a wo sign no na wo da ene wo chia ne wo chia de ba number 2 diem no a chia de ba number 1 diem afa ye hunu eraser san ba bio santai obai no se pencil number 3 wo si eraser o se mahu se wa bre o se yampa na de wa ye nyina no achia saa o na number 3 ehwe nanim na ne yem wahye no kire se enami eraser kro ya so ni nua number 1 ko ni nua number 2 ko eraser asan de wachiachia yi sen ba ono number 3 so ene o se saa o se an o so de ehwesoro hai na hwe wo wase hai o hu sa achia o se an achia pa enti ene eraser ye beye ne dai kire se mabre o so okay ene wu gina nchen hakakra na de achia ni nyina no mempepa ho se beya na nyankopon ba obehu se wadwuma no etene osiyo enu odina nchen bra pencil number 3 gina nchen ni nyina no no de sabre no gina home na eraser de achia ni nyina wo pepa ni nyina free ho ema pencil number 3 hu se ampa de na eraser ka no ewom sabra wo wie na dwuma eraser nso abre no ene wo ka kire nse eye onso tena ha na menso mentoa so no mon kakran de san line wa koya kokodru baabia odomankoma epe no odomankoma ba ye no enu obusa pencil number 3 se adwuma yi mede mao eraser ba number 1 ho entokwasi ma mehye no oba number 2 ho entokwasi ma mehye no nanso wo number 3 de eraser ba ye no anhye adan eno se odomankoma yi medase mia na me sign no baabia na me sign ko se na echia mia ankasa de mahu na minim se etene nanso eraser ka kire me no mani ba me ho so sabra me ye adwuma ni nyina nso na mabre pa o ma me gina nchen ene opepa de achia ni nyina sabre no me de gema home me wie na mbeto aso enti ye ko me chia no opepa na me etene no me chia na wo pepa na me etene no odomankoma se ai enti wo line ya wasai efe pa odomankoma peja pencil number 3 so odini kire ewiase ka kire ewiase se efri na ekọ de pencil number 3 ayenti
baabia pencil benam biara no eraser enka ne ho enei utie me you need an eraser in your life uhia eraser ewo wabrabom uhia de wo chia obeteno uhia de wo kasa traso trapa obeka kire se eye hone entoaso wohia de wusika wanya no ode ye de ensem fata obeka kire se ahaya wode namui emoa obebo fom entifa ha wohia de wo memma wo matri so a obetia waka kire wo se brafom na wo kosro dodo wohia eraser bi ewo wabrabom enti saa eraser ne ba enfom so a woyo ene obeka kire wo Krobea Asante kotoko se de o twa sanu nim se na chiachia de a eye saa eraser ne beka kire wo ene hwan ni eraser se eraser ne ba otumi pointe de wo ya enye kire wa ma wani nso tie nadwene faton sene ni ebeboa wa fa pencil number 3 fa ye no ene oni eraser na mafebo e wo hwiase oba de achia me Krobea Asem nie Boni kasa akra yana nyame ase na yenchia yetiefo nyina tituru nanahima ano ampam me ma wache mama wa ha awie akra wasem a wakan yi asem a emuduru na ewiase a yewe obi bia ehia atene obia empa atene ho emfa ho ne ne waduro emfa ho ne ne wabobra na duro sane etie bia no uhia atene efiri se wo ho na wo se wo de wonnim bibia enti unhia obi a obetuufo ana se obetenetene wo a obi wakɔtɔ amenam enti Krobea Asante kotoko se ohene a wontie afutuo no ɔno ɛna ɛde ne mpaboa tesebie ma sebe yɛde ntumpan ɛna ka kyerɛ no saa bɛ no so no wanya akɔduru badwa mu awie firi sɛ wotu nofo a ontie ne saa ne enti no enipa bia wo wiase a ɛwɔ sɛ wonya obi a obetenetene wo dise nipa no ka saa asɛm no a na wahwɛ ni ye efiri sɛ de obehunu na obeka na obetene wo no ɔno na oboafo ɔde wo kɔ akɔduru bia bia ɛsɛ bia bia ɛfata na emom de obehunu a ɔse ɔnka na obekata so mu aso yes amasa de obeye bia ye no wani beteno na oda menem wani beteno na da ya tim na sorry a na ensori ndi wiase menka se baabi a wadu ni de unhia se obi betenetene wo obi ampa atene ho obi ampa afutu ho hwe se obema saa nipa bi aba won chen nya saa obekwa yenim nyuma bebre a agugu companies ahodo ahemfo ahodo a agugu party ahodo a agugu ni nyina dodo na agina tia omanti ana ama ni nyina aba ne saa kakra yese obi bia wonya obi a obetenetene wo abrabom bedase oba de achia me no ene oba YouTube ne so a mahu se Mustafa Sayid wawura fidie ni mu ene wabaso bremia busia kruwafo ene o se akra ya Krobea Asante we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi akra Krobea ene midweek ye kan ho ye no nyina na ebom mate Evelyn Ahoy ene o se akra ya Krobea Asante ene wie ma menchi achiawo na wasemu a waka ni nei me sheda tena sidi se miti ahwe baabi akosie na de wudi asie no wama mani agye nana Nyankopon nhyirawo Regina ene o se akra Krobea me mamo ha o wonu abadwafo nyina na mo hotesen Reg ye ho ye pa Mabel Okran me dofo pa bi wo United States of America oba pa Mabel a very good afternoon to you mo hokra de ye good morning osena na ya Krobea Asante good afternoon. Yes dear Mabel and we are mechiao George Asadu onu so US and we are US for amaba ahoma ne so nyina Nyankopon nhyiramo o say good morning Nana Krobea I'm watching you from US matemedehye meda won so ase owura George Obin and o say akra Krobea downtown Toronto Canada and we me nso me wo na good morning to you and your crew and we are come ho pa nso a ejana so e wo Canada ha yenso ye hwemo Alex J and was a Krobea great job done
means me United States of America and the US for aba homa ne so pa nyankopon hyamo me wo Minnesota ene esa oni na nasro de oben wo ne wo ho chia ne mame asafo body wone ne yere gifty na wi Krobea yenso ye hwew na ye tiew wo Minnesota na wonsem a ya na wo kan ne animu no na Krobea ye ni je hu o ye ni je ho pa mate me da mo nso mase ogoro mensa esi onwunufo no se Krobea ye mo akwa ababio me je so me de hye kwa gudja bi mankransofo wonom nso abawuram ene wo se Krobea mankransofo yenso ye nie na midweek no ye ne wa na ebo ene behwe Mr and Mrs Jebie fie ha adofo ne adehye atwa ho ahia ye nyina ye tie mo ena ye san so ehwemo amwa Maxwell ene wo se Krobea minsumi o na wiai se wo ba asante bekwaya Maxi minsumi ne mabedwafo ya bade mu pa enya asem ketoa upon justice ene wo se yes true Nana Krobea wasam no a wo ka no no kore everybody ewo wiase needs an eraser se wanya eraser ewo wabrabo mu a obre eraser amekan mentie ne fala trasa no memfa nze Nana Krobea so obi ahia eraser enti ma me nkoto eraser nche mbotom nya saa na me pachire dwendwene ho kwa akiri na hunu se de wo ye de nye no obetumi abie na no aka kire no we eraser no de wo chia no obetno ye wo nipa binum wo wiase a osura atene wo ka de ye de kire no ade we ye a wo ye nana senka wo ye ni seyi a wa wo de kwa adwendwene mu ade wo ka ne wom nanso enam wa homa so nti na pesa o kire se eye mea ne mea de maka na maka de maye eno a na ekonti osie frioko ade na anim wo hunim de yen meka sei onso de ni nye o de beka akudintwo. That is the eraser I'm talking about, my boy. Inti nyankopon hyiramo. You see if Islam achibonka ono so Bahrain and was ya Krobea more blessings from Allah entomunu abedwafo so wate na wiei yenso ye kam ho. Okay. Adofo ne adehye ye da mo ase. Na dai ye ba besom na mewura kokko bi ewo manim ha na wiei. Oba kokko akwaba. Eya no aba bra wanim kasa go bibi we mu ohote say very good odi de say oba me de kwe bo ahima ekua ufiri hin na ba ha me firi tanoso ebu akwa tanoso na ufiri hin ankasa wunchi ne hin tanoso de wote ho me bo na ufiri ote hin ufiri hin ankasa me fiti chiele bo amai chechewere na ya ko krum de achomentanko adia obi edi honfo bi nie de oni honfo yo ba ade okay akua bo ahema awiei edi asem ene de waba me ne mabedwafo anim nya botrichirichirim ne asema de waba me wanim ne se me ne abrantie bi ewalen na yajawale ne dada de onene ware ye no menene wo baako oye wo ho ade me ba cho anya me ho ade empna twen empna wade ene onyemo me ba cho an ena mo wo ye ba cho an baako ye wo be ma baako to aso menene jaye na akra no e 3 years wanhwa akra ni biem oni ni jaye na kwala no wo fie miensa ba cho an wanhwe ni biem enti ekoso ya ofanyina masem ni koduru court ni nyina achi no na minua memam ka se ye ntwa akra ho man so nti enkotwa asem ni mu eni ekotwa mu ti minua no me ne bo amiama ye hwa akra ni school ti ohuna akra no na akra ne be ko SS eno kra ne bla ene ma okohunu no okru ne bra ene de me ni akra ni nyina akọ be ma no ma ni ehunu se ne ba no de waduru ni obe ko SS ni nyina achi no oyen so oba be pacha no ahwa akola no oba ta no so ebe pacha o safi ro be hwa akola no anya adwuma obe ko esese no so obe ko esese no ka so be nkura anya adwuma sika ma ni nua ketwa no eye se de ni nua ni benya bia obe de obeje no de black ra no anya adwuma nti wo mu ana akora no ko ni na ba ho
okwa na na ba pe kakra de amane se eye ukunu no ema me ho okay ewe kura ase okwa na eja abele wakakra obenye bia na ode ama akura no eno boss me na mam sika se mfa meto aduane ni esiyo timi nuanam na hwe na edu tambi no na akura no sole a ono akura de ne pekura de ekọ ne papa ne nchen akura na wonyini kakra ono akọ hono mo waka kire me a enhayen how ni wo fa no promotion kwa na enha wo mu se be ma wan hwa akwada na akwada ni nyini ye wokọ hono na de wanke kansa mu angu akwada na so mu man kan bi esa no me na bia me de ba be ma ntim de me man kan hwe anche wan say be ma na anche akwada no se won hwe ne nso ada no wan say be ma na anche akwada no ni na eba no na wo ya de ma ne ye ebusian kula fe oni wabusian fo no okay eni wokwa SSC nana ni TV man hweso fo chi gale enyina na ode akwane kwa na ode ama no miloni adi nyina na maame di tobi ma ne nana no nti wono boni nana ni dini yese sister me kwame nana ho ayeda akosra no na se bi obekọ na se hoso na ne papa wo ebi oba osia me nana ahye bia na otwi mienu so oba ata ne huko mmagi sika kakra tidana nana ye nti akora ne kọ ono ma na enhaye ne ko ba se nana ni firimu nana ni firimu de ene ne te se akora no wo kọ hono so da obekọ so ye kwasiada ebi kura wo kọ a gise mimi man ke sika na okọ a wo de ade akwa asia ba kuro no ye flo no mo e wo esie nchem ne papa ni jaya no kotena ne mami kokon wo sie nchem adujama udu adujama obesa adu Krobea kun bi so ansa na okosie nchem ho adujama sie nchem te ne Eshia sie nchem o fe adujama na akọ eshia de ho di eshia de ona be fa ka akọ sie nchem ho ho na be ma no kotena ne mami koko ho ho so na akora ne ko kasa ni yem so mini ni jaye no oba one ne wale one ne ewo 8 ka me ba ne ho wo ni jaye no okoko fa ba foforo na sa ba ne de oye ne ho ade e ba cha ne mintimi nchire untimi eno no one ne wo mamu nwotwe wo ma wo 8 de mimi ni mu no so o de no e ka ho nko no na aba no ma ka ho ten enti wo de e na ye panyini na ye panini one ne wo ba ko one ye panini eno one sa ba ne wo nwotwe ya wo 8 okay to aso enti be man say be woni wo ma ye fa oni ni nua nyina ye kama ne ni nua kwa mi won so ka ho amedi aba ha bi wetimi be ni nua wokra e be sra no wota no so ti be 2 years ndi papa ni so ya de mu akra ne ko wokohwe no edumre bi wokoe no wo free esie nche mu ho ekokuro bi refla kasapin okunu no ho na ni nua no bi so wo okwa ahafo kasapin za kasapin no kranya kasapin fie kuro bi di Asante ma cancel ho no mo na maame ne kusukototo koko ni bi ho nti ne mani beble ho na o makodie nti wokọ se wokosa no ho yale woni nua no nchen ti akra ne ko wokohwe no okoya de ne papa na koto asori fie na Asante ma cancel ho no ti ma ne papa ye ne ji akra ne number a osora na se wo de frefre no ba wokọ wo twa ne papa na to phone so de be kire me na ne papa na to ni mu na ne na se atata nti so pen na onimade nti pen na one ne papa no obisina asema wo twere ne papa na ne bi wabu ni tiri nkwa na so je pen na wa twere no ti ko ba asema me ne ji akware number no wa ne sofo na frɛ no ma me ne kuta phone di sofo no frɛ na wa ka yen se wo pɛ wo ade asasra no bi akwankyere bi ba sofo frɛ me ba na akro wie school ejuma sem kura nko yensu do bedi kura na wo de asande sofo no ya msinya hwe eje wona du ba wi asinti me fama no mfanya akwankyere no ma no edi ndi musa wo kura de nkwantimi laisia na papa ni de wuye be ma na wu wuye kura no abanoma no na frɛ me ba no bona mane se bla sofo na frɛ no pe ya se da wu ntini me di kan akwa akohwe na ye kosiada na o sine bla akona me so me kwa asode tu ko duru hono ma de besi bia tina me ba ni me se no so ko duru ho de besi bia nti okodu hono mo no na o sa frɛ me ba ne ka che ne se da ayi papa no peso ni papa nua efe ni kojofu so nso kan be na me de asem ya ba won peso mo kosie da nti sani so be ba eno ka jom se obi wo wu ne ya ni ekosie no ene me so no ka kire papa no se wo mo ntwe ma me den e ma me mla ne me so ano nti wa no so sa frɛ no ka kire ne se se wo ma dwona sesa so mo de ni kwhye igwo so mo kire
ti one was in if a phone man papa could join am ne nkasa ti odi phone man no say da ene me hia mo go so mo kire ho no mo ti mba ne firi kumase ya ekokodu ya mo kra o go so ho no mo sɛ ne papa ne bɔdi ne baayɛ wɔne ne nua aba no ma ne papa nkuma mienu na wɔn so mu na gya wɔn de kɔ be wɔn kyerɛ so mu fa nkomu de kɔɛ to ɔsi sika tua kakra bi kra ba hɔ no mo a ne papa kodwo ne kyɛ mu mienu ɛma nipa 8 ne tua half na me ba ne so tua half wɔn baayɛ wɔn waka date na twom sɛ wɔn ni na awɔtwe da nti ɛyɛ ni date ni do hɔ no mo bɛfrɛ na ka kyerɛ wɔn so wɔn firi dwo so ɛsie ni mpɔn wo man frɛ me bi anka hwe ankyerɛ na me ka kyerɛ me ba ne sɛ wo papa kodwo no ma amɛsi wa yi Asante amemre mu no ye nkwa yie no because wo man si wa yie wo nua ba no ma na asi wa yie wo so obi asi wa yie mo kyiri kura ko yie kura no ka wo ka kyerɛ ne anka ma wo nkɔ fi so wo mɛsi wa yie wa opɛ na de kɔ mo kyerɛ wo no mo wo kɔ mo kyerɛ wo no go so ba yesu no wo munya mɛsi wa yie ti so mo amɛsi wa yie dia ɛyɛ no wo nkwa na ayɛ de wo bɛkɔ papa yie ti ma kura ne friend papa nua kodwo fosu no ɛbɔ na mane sɛ da sima amɛsi mabusuafo yie dia me ma amɛsi yie nya de a wo mbɛbɔ me nkwa na mebe yie no na waka kyere ba ne san ya mpa Asante amamle ti ya ba bese mu ya be ka 2 weeks ama yie na baso no bese o bese ne so mini anu agya ye so mu eduru ho no mu wo ma anya yie ne do so mu koye no kasa pin kwa mu no mu Asante ma cancel ho cancel no kra wusi abesa afuru moto akokoro bi so mu se de o de to aso cancel achi di esibe eno me ni mabusuafo furu moto nipa mienu fula ekosimu ba ne nipa mienu asa afuru ene ekofi ada ne akora no ekoduru ye yakɔkye abusua dwoma me baabi atena edu me menda wo papa wu Asante amamla de uye bia no ye ma akora no adisie die ye abusua ye boy ensan edu akontabuo mbu akonta adakaka ye kyemu mienu ni mitua half ma me ba no ene nkora 8 nso no omusu tua omu de half nti wona nkora ne busa me kra me bra ne busa papa ne kokko hu nsensem ma nkora no ene abusua no kan se kodwofo so no wona di papa na de waka se eyampa enua ne wokoko yentimi nyi mfiri ema ne nsem e kire se ye maame ene ye kokko no obia wo bi ene maame ne be bia wokoko nti enua ne wo yentimi nye ne de ne kan de ho nti ma yedi kokko ne mamo monko ye kokko ni yie na momfanya de mo bla to wono mo sa busa wo ba no ese na ye nua be Matias ne wonu obi ka anase obi so ne ka e na oba ne se mo bla ko bo kokko krachi bosia do to ni kokko no wantimi antua e ka no nti ma busia no a do di ade kodwo fosu ni pagya no se ma mo hwe eye ka ya bo yentimi fa ka ne mamo nti ne yesere mo emanyina mo nkoti kokko no Satan e kokko tam eyo mo papa kokko papa ne de say o de was say ya nti wo mo nkoti o say ya kokko no enfentia krachi ne ka eye nso no mbakwa akoye bi wosie nkyem ho enu say eye ni de tiri no ho no ne ka bi ani wo machi nti wo ka sa kire ma no de odi me bana kire frɛ ne Kwame eno ogina ma ani nuanu nyina say papa ma ka me so minam nim kokko no adwuma ntimi gina ma menua no mekwa akoti kokko no e de atua e ka no Kwame ka e ma 8 ne ho wona ye panin ma me ne ma no fa se papa ne ma no de tosu mienu se me ba ne ye panin te Kwame ne tosu mienu te Kwame ne di me ba ne tie te Kwame ne ka so ba akoti kokko no e de atua sa aka no amene firi ho to ka sa akire busua na busua se ne Kwame kote ne Kwame koye di be se 40 days ye nyina di papa mi abekumase ya omusu ntonso ana omu frente ne maame ne so kontonso edi be 40 days no na me ba no so no ye nyina wota na so wote ne ba bi nku na so ntin ba bi nku wo ba na police sister me bra kwa me flasin afra me akansin bi a kire me na nsin be kan kire na so se wo se anope ofra ma se maame bi e de snap eni kosua akoye kokko mu akobodua se wone kum ya papa enti wo a kokko ne ye de ama bia na obekun Kwame ne frɛ wo ba no ka kire no e ka kire ne sɛ maame bi e de snap ni kosua akɔwɔ mu kokko no a agya no de ama wo nya na ase kora enwie no sɛ wo a ye di kokko na ma bi obekun na wone kum wo mu papa saa maame no se ɔno ne kun ɔsɛ ya wo no pachan enti wo a ye di kokko na ma obia no obekun enti me ba ne ka sam si twen ma me frɛ Kwame sesi a enkran so obia no ba o me ho a me frɛ mu no mu di nkomo kama na me frɛ no me beje me so kama na me se wo bla aba ha no ma no pe o ne gira me nchen se ni se no abeka wo se ma bo ahema ya ampa na me se no bo wo so ani wo papa kodwa amane
wɔse a maka kyerɛ me papa kodwo no ɔse ɛma no yɛmpɛ sika na ɔmfa mfa baabi nam se deɛ bɛɛ baabi yɛnkɔ samana nam so okay kwa me na wowɔ hene wɔse ma me wɔ nkran nam se na yɛdɛ na wote asɛm wɔ sɛ wo so wafiri kokoo mu nkran se a me soa baabi wale wɔ hɔ ti maame ne kɔyɛ saa deɛ no me soa afie pɔma aba no ehuni ti wɔn na yɛ dansini a ɔfrɛ me ka kyerɛ me nam so ne twɛn maame na wɔ so wɔn ne ku wɔ sɛ yɛ ado wɔse ne soa afie pɔma aba ehuni sɛ maame ne kuta snap ne kosua aba kokoo mu hɔ ɛde kɔyɛ saa deɛ a wɔ so wɔn mo te sɛ wɔka deɛ yi ebeduru hɔ nti ɛhɔ na me frɛ kodwo fosu no a wɔyɛ agya no na me de tu n'anim di adeni no me de tu n'anim no kan sɛ me pesika yɛn fa baabi nkɔyi maame ne firi hɔ na me sɛ me nkum nipa na bu san sɛ kwa me ne kora kan kyerɛ me sɛ maame te ase maame ne ba hɔ no sɛ asase no yɛ ne dia nti wɔba abɛgye ɛmɛ so maame ne mu nyinaa ne koe maame ne kɔe ɔkɔ na ɔkɔ sama maame sɛ maame anko pii so nti maame na ama hɔ biem nti maame ewo n'akyi no na kwa me sɛ maame na sen aba wɔba yɛ no so no ɔbɛbɔ dua ɔsɛ ne maame na omi kura maame na bɔ ne dua ama dua ne nyaa ma yɛ kɔdane ɛna ɔsa abɔ papa ɔbɔ onua sɛ yɛ wodua na de na asɛm wo sɛ da wona mu de kokɔ yɛ man kora yie na mo me nka saa asɛm wo mfiri hɔ ɔsɛ alomo nti na me sɛ peska ne fa baabi na me sɛ me de yɛ peska na me pɛbosia me de akɔsa maame no sɛ fie pɔma aba sɛ oni ma na mo kora mu ni maame no sɛ de kwa me kan de maame na ba hɔ ama wo kodwe kora wo sɛ wo ni no nti yɛnkɔsa maame no yi na firi hɔ de me de mintimi kokum nipa nti menene kan na busa nsɛ alomo na onso frɛ me alomo na kwa me otua ya no osi mu koyi na free hɔ no wo yɛ dɛ wɔde kɔbɔ nipa pa na megye sɛ yɛ duro so because osi do si a wo kyere nyina yɛ duro so sɛnke yɛmfa ne nkwa duro so na nka kofa hyɛ odie no bi ne nkra ne wo masom ye okoko no ho to wo kan nso yɛ nsɛ ɛyɛ nsaman asɛm fi sɛ ne wo fa asese wo yɛ dansini samaame no ɛdi snap ne kosua ne ba ma ne hu dia ɛyɛ nsaman because mo kura musu kwa me so woni beba maame ne tie ɛyɛ nsaman na yɛsɛ kɔ sama maame yɛsɛ yɛkɔyi ni pa afiri hɔ nti me kunu ne deɛ wɔde do gyina so a ne sɛ mempɛ bosiama no mfa nyɛ ho adeɛ nti wɔde bu san salomo wɔn so saa na ɔfrɛ me na adwuma no a mode hyɛ kwa me nsa wɔtua ka na wie ɛna ɔsɛ salomo kwa me akora bɔ ne nsa ma wayɛ na me sɛ ade ɔsɛ ɔkɔti kokoo na di na me sɛ wɔsɛ sɛ wɔsɛ kwa me akɔti kokoo na di o bebu sumi mienu kura atwa mu kwa me mfrɛ me nka nkyerɛ me sɛ wɔnya kɛntɛma na ase wɔnya ne nsama na maame nsɛnsɛm a wasa de abɛn na kwa me edi tu me nam se kwa me kokoo ne sɛ na wɔsesesi wɔ firi kwa me ana ɔse da de menya ayɛ no me da kɔm me nua no atɔ aduane adi saa na kwa me oh saa na kwa de abusua de ma ne sɛ ɔnte mfa ntua ka no wɔte wɔ da kɔm ne nua no ama mu de atɔ aduane adi ɔbrɛ wo ba ne sɛ me patɔ mani bi me ba ni kokoo sika bi da enti wana me se alomo me pa kyɛw sɛ saa na kwa me aya me lia me di pa kyɛw fa kyɛ wo mu nyina wo ya akora woni mu ho hwee yɛsɛ nko wie kora no wo flɛ wo kora ne sɛ wo flɛ wo kane ansa nko aflɛ ne soa bi wo flɛ wo bia wo tɔne ni nua pani no kora so kora no wo amana mane ese bia da matɔne kokoo menya sɛm da kɔman kora no kwa me nko atɔne kokoo ne dia me pa kyɛw fa kyɛ wo ma na kwa me metu no fo nye bibie me ka sa ne boy ni tie na so aluma waka mate wo de peskan bibla ni ntu anama no mo bia wo pese empe bia nsaman kora na wo kan ni nyina iskasam tipis bosia mame na me de beto nkora ni se wonya bosia ni bia me makwa me ate ase se afi kokoo mbaji se bia no wo mo tone a wo je bosia na wo kopɛn de akotue ni pakroka na me se mate nti wana me se ne me frɛ kwa me no na maka nkyɛn se ne papa kodwo se me mpɛ bosia bat wa ntu sika ni dini timide tu nanim sɛ mekɔpɛ bosia ni bi nti sɛ de ɔde kɔyɛ wɔde yɛ wie a wɔne ne nuanom nyinaa me ba ne na yɛ panini wɔn nyinaa de meka sɛ menya sɛ sika man papa no a nti me frɛ boy no me bani makasa kama me se kwa ma wɔn se ma me wɔn kana yɛ nti wɔn me di tu se kwa me wayɛ wo soa no bɔne ɛne wo papa no nyinaa busua ne nyinaa wayɛ wo bɔne but me ne wo soa no nkasa yɛ papa kodwo dem ne na kasa wɔ so wagya biribi akyɛ mo ɛna ɔse ma de na mayɛ ɛna me se abusua soma mu nyinaa ne ɔmo nko ane soma wo ɛna agya wagina wo nua no nsa kɔyɛ sɛ adwuma no kora wo yɛ adeɛ wɔ hɔ ɛnso papa ka kyerɛ me sɛ mo di kokoo ehyia wo nsa de wate nyinaa no wo nka kyerɛ nsa wonya wo nsa mampo na ɔno busa wa wo so diska na ma nua no madidi ɛhɔ de kwa me wa anya adeɛ ti me kan sɛ firi me bana no a ma ade na mo ma me ho ntɔ me saa na me sɛ ade kwa me ade de ne ma yɛ mo ade kɔkyɛ wodi sei kokoo no kora no megye akyerɛ die me nsi hɔ biem me papa kodwo so me mfrɛ ni biem na ma ade na wontwe wo firi kokoo nsɛnsɛm ne mu
nam say me ntwe me firi me se ko sensen ba ye kura no wo kura the pressure atom so de wo kura timi ka se me ne bla ye de ye ko hwe ma me na so abodua no ne ye ko pa ne chew na maka cho se sa na mo onye me ne bla ye ba ye na esi etuo wo na the pressure kura atom ne me bla so na sika sam na me kan chiro kwa me ne di nti na wo ka se kire me ja kokon sansam no kokon no kura me tie se na me nyaaye me baba kodwo kura me fre ne biem me so anu so me fre obia me si kokon mu ho biem me da mama me kan chiro me da me je madwumo nkra me ti me ye madwuma wate me papa wi ye nya kokon ni sika ne de ye ne yie ye kokon ni sika de to ala kasie no na me so kwa me na ma me na ne me kasa sei ene de boni ban na ne me kasa sei nti wunya no wanya adwuma bi onso papa yale no na fam de kakra no otimi ye class no a wo ye adwuma ti wo ye adwuma de nyame asesa me ba wo ye adwuma na me de mfonso no aye abusuane na kodwo ya eye ne ja ene wa kan kire me na mapache wa ma wo na akra ne kate me efiwo me frɛ na me nya no nti sada na me frɛ kodwo fosu no ana me se alomo ma frɛ kwa me ne se wo so ne makasa no anya me fɛ kora se wa guru kokoo na mame wo se wo nsi ho biem wo so wo mfrɛ wo biem esi e be ne dai no se alomo kwa me yakra boni pa wo so won kan wo boa na asem wo me kwa na mpesa me kan chon so me kan chiro na me se ade wo se kwa me no ene obi edi nkomo e wo sie nche mo so no kokoo no wo beti so and obi nya no sika a wo hwe onya na ode ato no do kɔ ne nkan akwa na dwuma ti kwa me yakra boni me no ka se nyina kokoo mo no wa obi se wati kokoo ni gu apaso na me se alomo to gidi sase mo ke ene kura se kwa me se wono kwa beti kokoo na ye omu nyina de an sika wo pe wonya na oja ato ho no okɔ wo se yan na me se me nyini wo se asempa na me ka na me so ke nipa ne ka start wa fla oba na busan se wo se me de me frɛ no na me so me plan ne se wonya sika ni bi di blame na me de kwaye de me ye wia ne kokoo na ye nkra ne dia pipa no mo de beba sa me nsan no me kan kire kwa me se this wo mu twire hye me de be hye mu se ansan hwesu ni na se beti kokoo no sense kwa me na beti o obi antimi fa ne pe entoni kokoo ni se me ba pani no e wo ho no mo ansa ne kokoo no o mu nyina akoton kokoo no ache o mu sika anye sa me mu obi anton kokoo no de kwa me ye nti na me se alomo pamuno twa no munye ewu ye kra no afi mu ane ekoi munya munkohwe kokoo no kra ansa munkohwe ni bibia ada mu de wonu abusia munkohwe kokoo na monche mucha sa oba panini no dua ba ko no benya kra na wode be manhwe suni kwa me susu ni nuan mu de dua ba ko no benya agya ni nuan de ende wo su control do pebia no obetimi de ayeda aye se wono aka se obetia sika a ope no wonya na oja ato a ampa odi kan ha se etidi e kan wantua ntine munkohwe na munche kokoo na obi amfane de timi mi kire madwen sa kire mi kunu no wote ase mo ya ne se ene mi pebosia ma no na wonko bo enkra ne maame efre na womi wonko ntonso ngo kan kire ne se won fa ne busuani bi ani nua bema anase ne wofakra na wo megina o meka kwa me ho na me susu me fa me busuafo nka me ba no ho no mu yenko hwe afuo no ni nua no eja pade nti ekohwe wi a kire no no makocha mo bi yenko hwe mi kunu ne gi na kan se sika bi ani me ho fa me timi so la me ntimi nkwa adwuma na 100 ne menya ama no ena o se alomo de 500 ne bleme me de be kwanton so akobo na wo mi amane me sane 100 ne ma no so wo moto na me se de fa to petrol gu moto no mu okokora akohwe wo ma me dis kan ma mi kunu no wa anko me born wi achi okacha me se ye no kura ye oba ne fle ne da me nko na me fle no enti nya de a ono be ko oba ne nanso ti wo fle nkura ne fon so no nya wo mu a no wa kan chu so mu mla na onko hwe papa eja pade ne enchema wo mu me born a di be busumi miensa na okacha me se me fa me ba no ne wo fa no e be ye no mla ne kwa me ne da so wo kura na se ho na wonko hwe kokoo no wonchen emu bi antuni die na me ka kire me bla ba kono so enye mla kwa me ne ya akora te yese kwa me ne busuafo so ye de e ka ho na ba se ye ka ye wo faase no ne ko to kwa me ne nko ani busuani bi ani ho a na ne papa ne si akoche no e be kwa akoche ne se e ye sisire enti ma me bla ne fle kodwofo so no e ka jensa akonta ye ne se enye yie tu de nya abotre na ye enkra no hwehwe o mo busuafo enfa wo mo mla omo de aba omo fama die enti na eni ama wabaha de ama mabaha ni se akra ne fle me ka kire me se mama wona wo se me papa me chefuo ne maye no na msian de kika kwa de kwa me ma papa me che no obenya ne de wo sian wo se ye be chefuo mu mienu ene enye adwuma
edi enti na be chem mienu ye ten ene ten so no me maame na wo mi ka ho maame na wo mi begibi ene ye be chemu ten me minim se me nua ne ka ho me papa adi enti me nua ne ka ho enso ye nche me nua ne nyi baako ena me se kwa me se wodi ka atenia wo pedi ene na nchen adakaka no mutia ne se adakaka no chemu mienu mo ye nipa 8 mu mutia half baako fo no tia half mo kire wa mo koye no mo ye nipa 8 e kana kodwo de maamo no on se unua ne kwan kodwo chemi mo onu tua half e ma nsusu nipa 8 mu tua enti sade mo cha da kaka no na mo cha mo kire ka no saa na Asante amemle mo gina so da chi kokoo no na o sema ne enya adwuma da ene ase be chi kokoo no gise o so mfiri dwoso gise me papa busuafo wo dwoso asie ni po nyina me kobo mama ne na mso no kobo mabusuafo nyina amane ansana kokoo no papa kodwo etimi abeche lezan papa kodwo fusuka se ono ba abeche kokoo na papa busuafo nyina nka ho a obeba abetu mekura ase ha metwitwa ne pa de na gu ha no wo so no wabusua ni menua no so ma abeto me sem papa tia se menua ni si ha no be ye kokoo na dwuma panya me papa wiye kwa be na menua no ene ye hia adwendwene kokoo no ho pen enam se kwa me na papa tia se no se menua ne ba obe osimu si ho a obeye dai obetwitwa ni papa na gu afom ho me dem ni mabusuafo de wan kan twitwa ni bi ankere ye wo se me so ni mabusuafo ne me ba no ne bra ba beto na fuom ho na ni papa kodwo ndi obetwitwa ni nam agu ho record no me phone ni so eno kra me de sending me play obetwitwa ni papa kodwo ni paama me no ka se wi afrem papa kodwo ni ka kire ni se me sese ni ponfo ni nyina ama ha me papa busuafo nyina ama ma me so busuafo nyina ama ne so no ka se obeche kokoo na me si metwitwa no pa agu afom ya no meba sa recording na way eno ne dia bona mentie etiefo mesramu we dia me ma sa recording kro yi a maame yi kemu asem kro be de wuram na matie na mo nso mo atie na ye nyina ye nso ya famu aba ansana mabetoa maame se ne haw ne ya sapon ne sei nti eno wo ye nim hey bona mentie they said they only say osimu nyina akasa mo papa kokoo no oba beche se dia ba akone se obi abenya Richard benya obefa dia ba akone se nso benya na mafa mi na mi teni ye mu na da de ne kika kono ko chem obi anfa ne de betima obenya obetimi anye ne de no aye wontimi anye ne de no wagya ko so mi nsanya de bi edivu enti na mo nka mu date a ye nyina e besia no to no ho no mo kojo so obetim o chem wi a ya sama ho no mo no ya aso mo kama ni nete o so be tense o so ba se o be tense ne chana se o be tense ne chana o be tense mimi sabu na na die titi mimi na aha ye tita na be o papa dia we mo kwa ye ko mu kra na o mo kwa odom e no mu dia mamo be da mini kra de mi fansie o be ko betimi akase wo ma ne dia no papa di so nti owu a wo mu fuo ma de bisa ma do ma dia na dia ma dia e ma no e chemu mienu samu ya afenu ti ma mu chemu mienu Richard de ba ko mo so me de ba nke se Richard na be kase me de me de e memi anu mo na epiro na se me ye me de si epiro ti sa no so obeche no obechemu mienu obeche mienu ka ayemla na pa ba ko ne pa ba ko yes ye beche ne yefunu ayemla nti ne so na megina na megina ho no ti sa ye due mienu o che mienu oh ayi wo de tie kodoka ono ana kwaje no ani wubi ye na kwaje ne ko no ma ne ye ya senga wo papa ko na ko sina sas no ma me aya enka wo ma me die wom amadoma na ye ni koko da ho saa na ye ni kodo achi kodo ya kodo no kwa ne papa kodo ni so be ba be timu mi ba be tena be tara fa ne dam suma fa modie ti saa na waka eye mama eno de anya adwuma sa e cha na de me tia te ba mami kami de anya wai because what plan wo kam obi abokodo amane se wo se wo de wo be tikoko ni so atama sika wo benya bia na de ato na akọ ba bi kodo na me dance ni e da na ka se ni se ma afọ e ka gumo so no wole ti ya nti me obi ti obia ka o de ko mami kabi wa na mi pempa pa mu kojo kra ni se mi pempa pa mu kojo kra ti mi damase da na wo ka kire ni se mi ntwemi wo firi kokko ni mu ada mi di hu awura kokko mi ni ye na mi pemu sa da na kojo da no ka se ma ada na wo damase kokko no sa ada na wo nya kokko na asem ka wo ka kire me na mi se ma lo kojo asa no me so
I was in my own film. What can't let me call me Maryland you? Making a booming man by your class. I don't want to idea. I'm a Mubaham Cocono, and I have a Cocono. What can I say? What's over Peruia? Never point to Canamudia ye. What a Peruia? Never point to Canamudia. But name is Jones. I'm not doing it. Never anything to me, the second just what can't know. Anything I will have to say. I'm to move you. I am cracking. What cry? And then the question that very much and my own. Yeah, and you tell me what to. So yeah, me back and you know, and my main chance to be a debate about that day and some. Yes, see. That's what I come to about to say. Yeah, okay, that ain't Yamala. That ain't Yamala. Yo, and I'm your master. So I'm not master of the careful. Yo, I don't quite easy. And I said, for my minute, some of my except for me, make my cousin. And I said, for phone, and you do what I in the car. And it's not your candidate. Yo, Papa could jump on my young careful. Martin, now another man. I bear you, that then said we are putting in Amla, that then I said we are putting in Amla. What I don't mean you done in film when I'm in Canada. Minimum, they are not a matter of share, more much a monster. They are just coming frack what you pound. After me, animal. After me, one and Papa could join me, Papa could join me, my friend. I'll find what to say. My friend, the meeting. What's an answer? My friend is what you have for my daughter so careful. What's that floor, also from Yaw? Because you can't send in check at that. My friend, what I say what? Anything I can say over to Coco, I tell my partner they have to work. And so this time, what what's in the car? What me chat to what I got to me. And I'm saying, this is a job, this is a family time. Mammy can be another family, mammy can be. What I got one more back. Mate, to be tell me, look to say, but I don't have a chance to come out of bed. Mate, I don't want to move you. Mate, would I tell you, also, the Cadopedia? I said, don't need a child. We said the project to be given so careful. What I'm doing now for this grass on down. Yes, Matia or Hennemate. Yes, now when you say, Mate, now when you say, let's tell them what plan is said, and Cardin winning now more year, not come with the show me answer to Amo. Can I tell the what plan when it's more? What's it, Papa Coco, the Prada? Papa, what didn't you after the new animal papa? Kennedy, Waka Hoodie, but one of the Ghana, mention another be standing and say, Mamia Bogia, when another catch and send someone king out with Pua, Mamia the Bogia, or the snap of Bogia, Nansena, they are looking for so. Mr. Ghana, I'm really kind of woody. Mr. Now, Miss Shako Job and I'm a what one I am mentioned? Okay. Arafonia this year. Na me pese mutie sa recording. Na Asante fu amamre. Eni Asante mra. Pacho the constitution of Asante Mai. Adeshe mumre mubie na momeboa me ewa asem we mu. They say the constitution of Asante Mai is at work. Asante Mai mumra. Saje. Enti die mi busanie.
asante amamre eni asante mra asante adehye a etie me na awie yi mommoa me wo saa mra wi so na moada mo eya amamre eni amane eni asante mra asante hyehyeye se unim hu bia menka bi na emom unim hu bi dia na waka bi e de aboa saa asem wi question ya mi post nie na saa asem wi ya mi busai meje WhatsApp voice note e wo ho wa dwen e de fa saa asem wi ya mi busa ho no wadama na won so de aboa ye wo asante mra mu no Constitution of Asante 4 se me yeba me gina kwantenkro me papa ne me maame e wo me nkoa asante mra mu na me busa saa asemi yo na me papa kro na fa oba fofra ware no oni ono nso awo mamu nwotwe enti abeye me nkoa jataba maame enso ne me papa wo nwotwe 8 ewo ho enti se yakwa mokyere na ye eche mokyereka na diadini kwadwofosu eche mu mienu ema enwotwe ni nyina mokyereka baako ema mia minsu bigina kwantenkro no o ma me mokyereka no nso baako afei adakaka abusua chemu mienu amemma na eye nwotwe no baako ama mia minsu bigina kwantenkro no wa ma minsu me baako enti bibia mu no ayese eka no ye chemu mienu enwotwe mfa baako mfa baako mokyereka eni adakaka saa na abusua no eye no aduru papa na japade a eye koko a papa ne maame ene yeye na otwitwa bi ma ne ma enti wo say ye a wawei ne dia ne maame de che no eyo ono ne dia ena abusua ne say ne wo no monye omo de ma ema no sa akwa se ye kwa akọche sa akoko wi a aha no asante mra ye bechemu mienu na yama enipa nwotwe no a efiri yafunu baako ni mu no baako na yama mia minso meye kwantenkro na minso mi free yafunu fufuru no mu no eno nso baako ana. This is the question. Mo amunim asante mra no, the lawyers of Asante mo nene mi invite me mo adama mo be ya WhatsApp voice note ene de ama me WhatsApp voice note no eye nkyiremu a wadwene a wonso owo saa asemu a mi busa ihu no wadama na wakasa de aguso na wasende ama me na mabo amatiefu ye nyina ye tie bi number a wo voice note no be fa so no me pa chaw emrewa ne nkokora me nkontaje nom memma wa wo adwene ewo sanko mo ya ye die na unim sa asantefo mra we no na wonso wa bambi na je se o ya asante lawyer enti enei o de wo kasa kora obetumi aka ye frame asante lawyer Krobea na Yaw Asante na wo de wo emrei emunchirimu no na de atoaso ama me question na mebu say number wo de voice note ne be fa so 0505 22 5578 0505 22 5578 or the WhatsApp voice note na sa asante mra we this particular mra we no mra we nko apɛ no emunchiremu interpretation enemy here ya kwa mokyere ya che mokyere kamu mienu enipa nwotwe a efiri ya furukro mu fa baako mia meye kwantenkro me nso me fa baako me na meye panyini ye ba da kaka abusua che mu mienu mia meye panyini me faafa enipa nwotwe a efiri ya funu baako mu enso faafa sesei aduru papa ni koko ye che pepepe according to 9 equal size pepepe am obi atwuzu baako ana we so esase ye chemu miedu 2 na me panyina me ye 1 baako pe no me fafa na nwotwe ni nyina nso fafa. Interpretation of the Asante law, Constitution of the Asante emunchirimu
ɛna mehia maame sɛ yia a wote m'animu yi wo as oba no maame deɛ paa ne hia wonti a wa ha ɛsɛ deɛ hyia me a mede abɛda mo sɛ akra ne mpene so ma yɛ nkɔkye kookoo no ɔsɛ ne papa si obɛdwudwa no agu afuo mu mesoma abusuafoɔ baa bɛto no no mekɔ kurom hɔ no mo baabi ɛkɔyɛ ayie no ɛde akɔto ne soafoɔ no wɔ ne papa n'anim ɛno busumi nsia ni ne soa ne yɛ me sɛ wɔn bɛhyia abusua ne bɛhyia na wɔn apɛda ɛde ayɛ dɛ akɔhwɛ afuo no akyɛ ma fla me fla mekuma ne kunu na ɛfa mekuma ne kunu fa ɔsɛ mɛma wakuma aflɛw ɛno ano no kodwofo so ne deɛ ɛne meta afrɛ ne ntɛntɛm kodwofo so no koraa mefrɛ ne ntɛntɛm mefrɛ no a ɔno asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ alomu asɛm ifafa melakwam meyɛ agya deɛ ne hia wo nti a wɔ m'anim fa mede aba ne sɛ mepamtɔ mommoa me sɛ bɛyɛ a akora nso bɛnya ne deɛ ɛwɔ mu sɛ papa nso memfamfa melakwam ɔyɛ agya baabi a bɛfrɛ no bi wɔbɛba okay enti ɔko ama wo ba no meko ama me ba no sɛ no adwumasɛm koraa den ma me ba no koraa sɛ metuo na mesa kɔdi paa koraa na masa pɛ ɛno aduane ama akora yɛ yɛntɛm okay mepam kyɛw number no a mebɔ maa mo for whatsapp no momfa nkyɛ me yɛnya issue kakra ɛwɔ saa whatsapp number ne so enti mongye Asem Beba Dabi number yi ɛyɛ whatsapp number na ode wadwenkyerɛ no ɛyɛ whatsapp voice note ode afa so ɛde aba me number ode whatsapp voice note according to saa nkomo ya yɛdie question a mebusa yɛ sɛ mokyereka yɛkyɛmu mienu me maame ne me papa wo me nkoa ɛna me maame ne me papa ɛne ɔba afofra wo nwɔtwe yɛkyɛmu mienu no yɛ maame me nkoa no ɛfa ɛne ɛma nwɔtwe ne nyinaa fa ɛba adakaka yɛkyɛmu mienu yɛ maame nkoa me fa baako pɛ ɛne ɛma nwɔtwe no enso fa enti sese ya ba papa ni kooko a eba nwotwe no omo panyini nsa kire ye kyemu according to anuafo no enyina ye nkyem equal size ena maami se ye chewe mu fa adenti na kooko de ye nkokyemu equal size enti ono de ose asante mmara se ye kyemu mienu enwotwe ne nso mfafa na ne ba ne nso mfafa enti asante lawyers ene na wiei me invite mo enti number wo the voice note no befa so ama me no enie eye 0536 22 2554. I repeat the number again 0536 22 2554. fa WhatsApp voice note no efa sa number we so wadwenkyere voice note fa so mame na awiei memo ma mensere mu saw sa asem we akua wo eye dan na wo ne ose yaw mantumi anware antoa so anwona ne wo wan pe bacha no open tokwa enti na ne ni jaye bacha ne tokwa nso nyesa no ntokwa ye ntokwa wo boa ma we plepla lam so de mi firi kumase ene ko sa ikasapin ekura na se wono mu menene so nko a nete enti se ntokwa ne ba ne se mentwem dika anko ni sister fie pama no okra de no be plepla me pa na me hwa na metete na me jaye sa wale no koso no ansa anya me ho ade onye sure say bia no onye wo ho ade enti na wanyi wadwen so obetena ware na se entokwa ni ntira ono nso asanteni me ba tena wo firi juso e na won nso asanteni ti asantifo mienu na abehia me hwa asanteni be ma no ya afa me so we die mintumi ene ma awudwane ti me ne say wo me samle kumase kura meto abrabon su kumase no so ya na adwen so nso kwatena ne maami ko asanteni aba ya nye se wode wakɔhye kasapia akura ase nti ene ma awugya ware no kasapia kura ne mo de na metesto ano enso na mini ahoto ne maami ne ye store kakraka mana na mete ano nso be ma wo pebro one ne wo baako opebro one oba baako nso atumi awo nwotwe na da sa aba ne de wa mo no oba ne kura ye no kura na meni ne ye fenti ye kwa ye no kura na okamu asem kire me onu kwa kan se sister wo ya ade pa wo so de ntokwa ne ba no odwane afiri ho mko onu ne maame ne papa wo kura na sego no bi otumi tena ho wo nwotwe e na wo de ba akopɛ na wa ntumi obi anko ne de no kura no ne mu oya no se ana ofiri ho no mo wo de ntokwa ne ba na wo kɔ ne maame ne papa kura ase obi bɛka sɛ saa hawi a abai
ɛyɛ wa no ama na ba kyerɛ sɛ nka wotena aware na se a enka sese nka kwa me nya akukuduru nka se imfa nkyerɛw Mita so bi so nka me hwere me nkwa. okay adofo me twa me ho aba me ba my Asante lawyers my Asante lawyers and the interpretation of the Asante law has come to the table. Where dear my listeners mwana mu Supreme Court we nya afedi ekoba bia ma verdict bia koba my Asante lawyers listening interpretation of this law mobebo ame me twa me ho aba mon twa me apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso mi pini menti ase me do. tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha She, woye Hepa Plus husband. ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Mira, Yes, my dear. ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ makɔtɔ Dawu 360 capsules. Yɛ ama nom ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na akura yi. Memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔso usisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wuti si yɛ yo sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na yɛ twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so firi sɛ require mu enuom yenu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum Dr. Time daso. Minya wudenie. Woye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimofo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimofo Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu. Ɛyɛ me diagnosis no. Ɛde ebe ya ka diagnosis. Ɛno bi. Ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso wɔte tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sasa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimofo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimofo Herbal Clinic Udimafo no hɔ The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampani John Mahama eka no nyinaa ene sɛ COVID-19 na ɛbaeɛ no ama wiase nyinaa yɛ a Ghana so ɛka ho ayɛ den yi na ama ɔman biara sikasɛm ayɛ basaa amemu ayɛ den nanso campaign yi duru deɛ wadana no wɔsi MPP foɔ na asɛe economy abato ho fasoɔ ɛna wɔpaana
Moma yenyi okandinia odino pray. To Abama NPP, to Abama number 1, to Abama Baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchem fa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka beyensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free chese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie majia ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who the beto amano we maintain policy ba kwa mama se odi beba afen so NDC ba ye be bia ndwuma keten me pese branch executive na de omo ho bejim se yankoko na opese o hwe a poultry farm ketu ebi ne ama akoko buo no ne ton kokoko na ma ne ama eduane a wo de beto eduane ama sika wo de beto eduane ama na retina mo sere onua nyantoboase enti wenti na papa ne se yento abama no aba papa no onsesan ye kra dada noa mudie ma yentie policy ba ko a Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no ye pese mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omo nwumam na o ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na ye tua ne kakra eno ne credit scoring system no sa enya no nko ma mesan just oba ko nka ho osan so se ode ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nwuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wana meto ama anio bold solutions na Dr. Baumia say ode ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche ende therefore die yemfa ncheche vote Dr. Baumia number 1 on the ballot Owura bra da bia
sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba kokora die enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhyehyɛ bia ni ho yade beso wo ne a wo yade atete sei asene so man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kyerɛ sɛ wontimi nya bibia emfa saate bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare neama ene nabusua komu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obeba foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba krata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no awo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na udi mirika yadu anu ba bebesi fomo yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi aye besimu no de etoso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne bra sa wo dishia ton someone tintan a bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wo mkra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye hye wi a aka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na sa de enim doctor Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo menam ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no ebe bo ma wo sika wo betu anumpo eso Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo kumase pechi number 1 0242 442 166 and I say 0242 155 935 I say edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 eye 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina kumase nyina se ombeka se ye nyehwe enti Asante masina pai asese wo sre akane mampani Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emuaya ode ma Asante mani wo sese wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya ade be ya Asante ma fe na ye wani so enunti na wa mampuntunwuma se fata ma Asante mani ende yi wo hwe Asante mani a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante mani a aban dwumade sonko a watudi agenda 111 no ayarsabia edunsia ena wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport ena free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na tu ababo ho ban tu abama number 1 tu mabaomia
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofoni this year, ya koya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no ena wasungusu a. Ena wiei ohwe, ena wiei utie yen live. Na ena wiei awudadie mu ntia nkoma wo. Udide Vera every year. Dodo na freo every year. Krofro mu abodwesa na atie na emom oye adwuma ewo kegetia. G3 enei wanya afeko e de aka onfie ho. Every year yesre nyankopon enhyira na ho bambo ene ne nkwa husan e de mawo. We free year nti onkoso ama free years. A very happy birthday to you. God bless you. And now we ya better Faith Homeopathic Clinic for Swase. Onumwe chitaye ene de nam. Oba de achiame wa ha adofoni adehye obebem nense misa wo pesu obusa ababa we ya wote benim hayi ekua abo ahema obusa. Na only Faith Homeopathic Clinic for enantia. Enuanom yade entumi nka wonto form da. Ni se ntide se woni a empo na yade ede wonmo atofo ne efom a na woye won hwehwe a enye yie no enam mfidi pa Faith Homeopathic Clinic ede abanti se ye ya ye ka sei onmo anya ahoto unim die ntia enhwehwemu mapa esefata ene obeye ewo nipadua mu obi ohwa a ninu obi a wonom ni nyina no eye symptoms hunro no onom enye yade no a abono no pa ne ho aduro no onom wo miti ya me ya intini apepe nkele bi na dia ma no me yafunu ya me ya ne ape yafunu yare yaduro ebia wuti na ya wo ya no bibi na kofa bai eno na Faith Homeopathic Clinic ese bra onye nhwehwemu emfidie no free India entisi ya de utoso a enya abotre ma wo hwehwe ni padua ni mu hunu adekode nam so ma wuti ye wo ya eho ne yeku treat free say ye treat free the root cause a yade ne kwa emabio yade no bi nso wo a yade yensa bekan yaw bi a wuti wo ni paduam wuntini bi a mu twetwe wo yenam physiotherapy massage kwan so acupuncture kwan so saa yaw ni nyina be free ho afa ye twi feed ye free ni padua ni mu detoxification ye twi efinu a abebro abedane abebo ohunza adoso oni padua num nioma ayedie de ye homi koye mu de ye num ntino emefi betene ni padua num ni nyina abrane entwema wo sa waye mre wompam uye obi asikire yade bi tete wo sasabro bi eya obi a wote wo ni padua ni fa baabi enemu yade bi a wakote eni hu hawo bi eye typhoid hepatitis ana ulcer ni nyina no Faith Homeopathic Clinic eye ho adwuma sa wonne Prophetess Dr. Elizabeth Faith Asia maame no obeje hwehwemu no de ne dura kawo Kumasi ahenema kokoben oben Geomax company no 18 junction ne so hwa no wo ne number eye 0244 583859 ena 0275 969414 ena meka kire wo se ya Bolivia Enterprise for aduane aduru a won mo akofa ba o my Ghana imu no onua se wunya bi ni ya ma na moto bra Kumasi Sofolai alignment ho onom ne multi home no ne di animhwe na be pesa aduane aduru ibidi hwan na yare a wo tie me de enti a meka sa aduane aduru hu asem edi kire unie eye ahodenuro mapa eboa ma nipadua no gina yie ene de aye sa aduane we odi muntie ye wo vitamins ni minerals ahodo aduonu miensa 23 ene wom ye wo amino acids ahodo dunkono 19 ene wom ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo sa aduane mu ya sabre ya mene wo kasei se yade bi abwa hwe ho a wo de bra ye nchen ma yew sorry enhunu yade kro na yenhunu ye nuane a ahodenuru ahyemu matontwom no de sese de mawo
yɛbɛma obi amoa kodi yadeɛ ne ntumi ntena wobɛtwane yɛ number nie biribi ni a wonte ase afrɛ yɛn 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛma mo issues ɛwɔ mo menses mu muntie aduro wei ɛyɛ ultimate clinic for ɛna ayɛ de aba ɛyɛ aduro a menses ho adwuma nko ana ɛyɛ yeah oyɛ oba na wutie me na won sabuo mu nya sɛbe ɔma ayɛ betumi agina people ebesi branea ɛyɛ won sa wubuo wa won sabuo no ntumi mu ne yie no da bia we issues dɔso ɛna wuso inti na wuhu issue bia sɛ de how bia bɛbrɛ ɔde enyini kɔ sɛ wo ba enti ɛne yɛ ahyɛ asie pɛ ho asɛm ka obi yɛ hɔ a wo bu ne nsa calendar yɛde na dane otiso ɔteɛ mu pɛ na obuza he da bra bosom ya so se ahwe nipa somasi no ɔteɛ mu do no ubu nsa wo brɛ obi nso hɔ no mu a ne nsa no emuye ebu na anu na nsa na atwa se ubu no nenso antumi kura na ebie nansia bi onso de obu 2 days 3 days no anu no ntumi mu bio ɛyɛ problem wate obi nso hɔ no mu asɛbe obu anioma a wo hunu no enye obi nso de wo mu kura obi tumi ka sɛ media ma yɛ lucky o adaya media mi mu mensa ntida bia mitumi hye so yo ɛna na hu sɛ yɛ akina obɛte ode wate kɔna kɔpɛ MSP 30 aduro ni din no MSP 30 sɛ wo yɛ obi a wo bu nsa ɛba heavy ana wo bu nsa wie no wo bɛhwɛ 2 days 3 days na ɛsan ba na atwa na ɛkɔ 1 week later na san ba ni nyinaa no yɛ problem ovarian cyst bi aba hormonal imbalance bi aba fibroid bi aba wo bɛda no awo kɔna kɔpɛ MSP 30 aduro wi na deɛ nom aduro no ultimate for na de aba ɛbɛboa pa sɛ bibi nie na apɛ sɛ ɔno yɛdi nkɔmmɔ a yɛbɛyɛ free consultation wɔ phone so de ama wo yɛ number ɛyɛ 0541 72 7818 0541 72 7818 offer sa homa we ya ultimate for ebeje so oba de achiame akra asem be na wo pese obi sa mawura yi yo akra mama mi enu mi ensa bi eno adaruma oba no wo mfie sei 33 wani onuanom no omontam te sei ba so ntam ye fine kwame ne nko na yesa wo ma kenyo kwame ni na wo nyina ye fine na kwame sikani be na ama na yesa enti ni ekoso yi nyina wabɔ oba ne fenze fine Richard osai wabɔ Richard amane ono kra woni otimbe je fon no wabɔ na amane sade ko se wo ba ha me ba chon me ka kire na o ye osema wo de enya abotre kakra na mzese enya abotre se kura bia nsa wuti fense wunya adwuma nye wadwuma ano abra se wunya binye se me se me kwa achi maba na mapakakra ma de ayeda to botom nti me ntu anamo no kozo papa kojo kura se afie ntu anamo no kokko no kura ya tum ya ma wunua nkwa entini me ye oso sister de yentwe kakra ye mompa ye yentwe kakra sa na no ka kire me oba ne se yentwe kakra ye mompa ye nya wono si nya abotre na ade ne nya abotre na wu nya abotre ofa se ni ese wotifie koye ba ye wotifie sa me na me kodi pa na 33 years na wotifie na wa abre wa na adwuma na wo ye no pa ba na wa beto aduane amenadi adwuma na wo ye no na wo ha onya ha wo ne yefunu wo school mu nti wo adwuma kra ya le ntimi ba ne yefunu timi ba said na koto doctor actually 2 weeks no da confirm no che to this school ana ka den sa yale ne dos nti won tene fie kakra nti ai se wotifie wo sa hwehwe ade kire kwan nti ai se menaja mimpesa ojo ndi wa wotoma ni di ntina wani abere ase obeko ama oba na sa kran su bu ni kwase adodo o miena no kasenti kwa mene nko ana yesa ni afo no ono nko ana yesa wo mum di kwa me echi ntisa na di odi ho no so mo ne na kasa senya kwa me nko anso ne ba wakosi pon ni fa na kosi pon ono kwa ni nuane kaseti ame no ofre opa me cho se de kwa me aka nche no bia mi nya ama ne nka na me si yo ono so kan sei ono so de meme kan say okade say ajapade o don wa ka fa won say according to any pan kono wan say na e cha e ka wono na ba ko pe
ɛna agye agye ntina mebisa je ono kra de maybe na ni afi menene ka kokoo na asa on ka kyem se ma me de kokoo ni land akoye kwa me layo sa na do di kwa me na chika kyerɛ me se ma me de kokoo no ne de agya akoye kwa me asem sa no ko se bon ka kyerɛ me enti de odi ade no sisi ide no ono so woka de odi ade na asem woka ne se ene ono kra de odi pressure na to me so akyɛ se alomo ma asem ya kyɛ wo fa asem yi nkɔ court ma court nkɔ cha ade ma nkrai ko so wana se of akɔkɔ de odi ade kodwofo so na akra ne se osi efo mo bi o se me fa nkɔ na ade no wo ka ho na ade akɔkɔ nkɔ che ma nkora no ena me ka se me ni court sika bia nti ne me so me de bɛkɔ ba bia o mo so be ka ma asomdua aba nti me be ba kra no wo sa kyerɛ me ba bia me fa nkɔ na me se ba bia wo kyerɛ me fa nkɔ nti ha ya na me ye de me de beba apart from wono busuani a wonim no ano no busuani me nim ye fa na fie pama so me de na ba bi eba sa no ekum ba mu me kɔ hɔ kɔbɔ fie pama na mane di pani fo ono so ka nsan ekuma de abeto anu ma yate nti me ni nuanu be hia ne ya hwɛ dai ba be hwɛ me nuanu wie kura me hwɛ japade no me ni nuanu be hia ne abɛhwɛ ne acha ama nkora no won so no ano no ne kɔtɔ ne busumi nsia me nte ho hwi biem why okay na watumi ahwɛ oba every ne mofra se 3 years a wo ka se papa nu ja ne ball so se si akwada wo 30 something papa da wu adenti na ne ewu njai manenka nti ama me nya ama me kan se kwa me na anka se yi ankyere me na afi nsusu no eye ne me bo ka pa na kwa me so anka se yi so ankyere me nti wo hwa record no kwa me ka kyere kwa me se kwa me me na me peni ye se mu nyina mba ye ba ko na kasa wa kasa akyere me nti na me so papa me che kokko na anua na nyene de no opani kwadwofo su wadaroma ahaye dabi na de me sefre adofo ye bekɔ ahoma ne so na ye ne owura kwadwofo su ono na eye ninua ene ɔsɛe yawa wafiri mu na asɛm no aba yenim ewa hey good eja kwadwofo su ahaye otekefem so ye mo aha eja fosuma hey hello eja fosuma mo aha o ya opanyini na mpom te sai yankopon adaroma menso me hoɔden pa wadaroma wiei yedi nkomo bi ɛwɔ otekefe bi so na udia bepiem ɛna amiafrɛw woni maami bi a yɛfrɛ na kuabo ahema wadaroma mesre busa o wonim no wakwan bɛɛ so ana me se o me bra panyin na yire no no obra panyin na yire no no sese dia obra na frim wa free sa wo na udi ade mebo a adi die na ngata no o menya so ma mi sa na ba se na ma ngom dia ni ni na no ho je na so ma ni pa ni bo na me ndi na se dia tra de akwa se o mo nya ngata dia menye ndi o ngo o mo nya pa na me wo so na wo ye bema ma oba ni bema de enti je se bema ni ho dia koye de beye bia wa na betwere obo oba ne dai oba ji atai oba ji okay asem bia ba yanimu a maami akua bo ahema ene wo kyerɛ sɛ obra ne wo baako ɔno ba na ye pagini awade na ntumi antintim ema okofa oba afoforo wontonso ofiri ntonso ye ɔno nso ɔne ne wo mamu nwotwe sese mu bra afrim na koko ya ebe mu no mo baba ko ayefre no ose kwame agye agapade na boso ya sebe ni nua no mo eye ono ne ba eye ni nua no omfi okoka ho asem a na kwame no se ne wa ubesi ho bia no wa hwe ya emoja na abefa sebe won so na ye wo nua ene wa firim ti kwame oye oba ena maami baba ma ne nso ye oba wadama edi anamo ena abusua no moya adwen se mutuo anade na wo as papa wate edi afasa ansem we ho mo plan bra mo plan ene me kan wa dem di mo plan no ejo no me so me ni sita ani ese adem dia di na obare dia to ko te eto mo mate
Nti o mo sɛ me mo na o mfa ye sɛ ka me papa ka sɛ me post me bra me sɛ ene de dia me nya mo pan. Ndi me sɛ da me bo mi sa ma ni ya fa sɛ amen katre me le no boanima no ya ka wo mra wo mo na mra na ka yi ru pan e pa ko na ka be ni na ka ye ko o ma me na na ne ye un pan e be na ka no ka on ni pa ka on ne na ni pa be se na ina bi do na ko ta iru pa e pa ko e ka tre na ni ya ene se football e bi ma football so atwa na e di ya bi en di za ne okay. Di me kwa na ma ni se ka me be frame ile no wa man se se be akọ no mo na mra nyambo a kra na se na de mo mra na mo ni ka ni me e ne za ni ho kwa ba za da se e bo ko ana se e na pa se no ba bi mo so ona ya ko so a le bi yago okay. Opanyin fosu e wada roma unim se obra ose yaw ne maye dodo ose le mano ono anu mane de zanga kwa ma de ka ho dia ombedru be nkono enti abusua no se bia wo bra akokoi se mo cha adwen amafa sam be fa so ache ne se bu beche mienu yafunu bia de baako ana mu beche mu nkono pepepe no obi ayi ne baako kwan be no maye madwen sam be fa so ache no nanka baako na fa baako na enwotwe na fa mienu na metie recording bi ya oba kwame ka wo mu se se kokoo no ya nchemu nkono amu obi anyi baako na mo yamadwe se bi amu chemu mienu ana miensa kra te se de wo kai a wo kwadwofo sukura so odi ani mu se obeba abeche wo sa kwa ne so a obetwitwa wo wati bibi sa waka ka mate ama me yele no ka ko me yele no ele ni dingo ana o record ye mbo ana no ka tano no ne so ka mo no brava o bi ta o record na o ba o no akolan ka ta no ye o to ne ano bobo tire mana mja dana kwa anika ya bazumati enti ye ne ukasa ye die oni wabusua kasa mo wabusua se obayi mra na montena se na mu hu kwaya mbeche ejapade na ma ndio dana me Asem Beba Dabi anti kamera mama na mra na me na ka hu bi na ka yi na patna se ni hu kwaya do pabo na ye dana se lutene ye mo pamo na ma kwa ya asunjia bano na ya homo soma manye tisi na kuti na iya tuwaji okay eja fusu ya dase ene wadaji a wenyama ye adofo de ade hye uru akwadwo fusu ono na ene awie yi yene ne ko ye kobon kobo no na osei kwa me ya ono no ye nwotwe no panyini no ohwe a owo krokituam enti besi sabre ya wie ya me no wo kasa kura no mo frede number do a edum enko okay me de asantefo constitution ebusa mu asem asantefo ngoma se japade ho asem de yenye ni tire baako etire baako oba section 2 clause A hono a enti maami busa asantefo lawyers say ye kwasne misne bi ye chemienu pepepe adakaka mochirika mienu pepepe say ye koche ejapade a ezese ye che ne pe enipa nwotwe emfafa na me baako pe me nso me mfafa ana
yenche mu nkono pepepe no bia amfa ne baako me invite Asante lawyers say we die mehia mo eye matiefo die na adofo ne adehye bi no mo ka yo nana Krobea Asante lawyer Krobea number 1 die asem ya wokin ekwan a omofa so ahye abofra oye ba kompe no amana tua adakaka no fa na mo chika nso o ma hye na amana tua fa no anse sa kwan na ye fa so ama se ejapadi bi ho nso a ye be fa so ama ono nso agifa na nwotwe nso agifa so se omu nyina ye nkono de nka bibibia ba a eye ka ye beka se ema no obi amfa ne sika nyede emra anase kwan be na mo ba so mo benye sika no na se mo ngina ho na mo yusu sa emra no emma ba ko no tua e ka ba ye fa dia e japade nso ba dia ye manufa na mencheche mu kakra ni se ye mfa ne se nka abofra no de ye ba ko pe no senka uswa ena nka wontimi ntua sika ni bia ena enwotwe no eye mpanifo a nka kwan ben na ka ombefa so a se japade wo ho a ombema ni bi pacho se moti de make yansia kwan ben na nka ombefa so a japade wo ho a nka ombema ni bi ana se senka japade wo ho a nka omumma ni bi ana firi se usonti na se ojina kontakro na se matimache adakaka de amano se ontua fadia enes yamfa sa kwan na aso ngenya dai yenche ejapade no so emfaman obi antimi nka se omo nche ne manu mienu efiye bibi bia eche mienu nti o se ejapade no so eche mienu ne de ne de ma nda wase. Hello Nana Krobea, good afternoon. Bide ekeka kwa de kama me beka se wonje echiredi se ne ba ketua na ba se na ba no mo se ne de we neja okas dia ebusuani bi mra na obetwitwa ne kwa de a ekame kwa de nkonjem na onfa na ye de nyame emsu nyame ye ono so me ba no ne ntabeka ebia ndu bi na ne ba no kwa ye kwa gya ne se ne be ya ketua ne bitumi apen no on nti de beka dia kama me ngem be da se yo Krobea na how I'm a free UK and then they will take lawyers in America. He say Asante Mran Senya Oshasi Echemu mienu no Asante Mran so sa kolale ba kwa ye chade na ye che no Echemu mienu we maame ma yen chene nkronkro tie chene nkronkro a ka omko mochi ni adakaka no ka onu no enya ka yechemu nwotwe ma ka onu finya baako enti menso Krobea menso metie mo pa na ye kan sa Asante amamre no sa anye ye no echemu yenu se onu no se onuanom mienu a yechem we sa nti yechem enti menso Krobea menso media ba no nyame hia o papa Krobea wo ye nyame adwuma o mitie o de bia na me se o nsem nyina nti we no minim se number se metimi aye o kase enye voice no tuna se metimi a ene me de be fa so sa Krobea nyame hia o na me nka ho mechiao umlewani nyina umlewani mechiao nyina Nana Krobea ene ewie mechiao we ye wo fa se kwakukin na me de recording we ebrewi me de free kunsu na me de brewi ene ewie mechiao nyina nyame hira mo ne maduma pa mo yema Ghana mine Asante mine. Nana Krobea mitatio na nene me first recording a me de brewi. Nyame hira pa. Na asem e kura simple because say adakaka
sɛ mo fa mo deɛ na ne ba no fa ne deɛ mo ɔkyiri fi mo fa mo deɛ na ne ba no fa ne deɛ na sɛ koko aba na mo fa mo deɛ na ne ba no fa ne deɛ a wɔse wo yɛ bɛma kyɛ obi na sɛ kwame no ade ɔno ɔyɛ bɛma kyɛ obi a na Krobea mankasa kyɛ na ya bɛkɔ ho wakɔtea no because yɛ ma wo afianga we ɛmfa mmira nhyɛ wo nsɛm nana menim sɛ wode deɛ sɛ bɛto deɛ sɛ nyame nhyira wo nana yo moni adwuma dindi safo tomitom se eke agya safo ahwerewam abrante no no mpacho asɛm wode sɛ animu da hɔ bibi ekyemu mienu dia nipa nwotwe no ɛfa baako nipa baako nso ikyema nso fa baako ogya brane nti onso de baako wai se de chen pepepe saa mo ye chen fufuro na ba de na sɛ ni bere wom se de onso ni bere na dɔso mo nti onso pagya no ma so a nti saa na tinyame na bi ekwa ma no nti ikyeminu de ogya baako no nko no so de baako nwotwe na obi anyama nana ya Krobea wadawroma memwaha eba udwumedi ya wo Yesu wode hye me kasa fra figya akwa abre kode e fra me senior eba chawa ya asama abusuan ana se mrantie enuafo aniema ekoso wo montami dabi kontonkro efisa aka memu no si ya chaade ne nipa ne empempem kura na se ba ku gina kontonkro si ya che eka na so no nko efa ne ka omo maka dodo no kofa eka baako na kontonkro ne fa ne ka e ba de chemu a kontonkro no so gina baako nti ya chaade ne mienu senga busuya ka ho de akebecha ne miensa busuya be fa baako nanka kontonkro na fa baako nanka dodo no so fa baako na se busuya ka ho de a sade mo kyere ka no mo kyere na ada kaka mo kyere no sana koko no so meche sana koko no meche enti kontonkro no ne de baako so mo kyem fafa na se koko no mete mo kwa ne sima o mo fa ne de ma no enye saa de a asante aboso medi o machi madam yo Asem Beba Dabi abedwafo na Krobea mechia abedwafo nyina efeme nana baafo entwi mekasa free wo hwim na ba fashion de bia yitie mo we de asem ya ye maami de beto manimi na ye ho ade nkyere kakra ye soso ye wa ye kyere ya adwene wo fa efa ho ni ye maami no de ye kanya ne se hwe koko no a ye enna koko no di ja ye no kunu no de ma na no kunu de abusuafo omo adwempenti omu ja ma amofra no na ahwe nsem ana wo ho a maami bi di adura kɔhyɛ hɔ ne nkosua kɔhyɛ hɔ no mo a anka yɛ kɔfa nsem bibira ba a na ahwe ne ba no so nua no abrante nsem a wɔ kan ya na utimu sɛ adwembɔne aba ne tirim ebia ne twitwampo na ɔkɔto na du na akɔfa nsem bibira ba yɛ maami nso so ne ba no di ne ba baako etika yɛ esusuye mu a enka wonya bibia ma ne kanfa ma onyankopɔn na mmom sɛ wo nimpa bɔbɔ pa na ne mpa bɔ mu ɔden dia ene onyankopɔn be ko ama won hyemu din sɛ ne be onyame nam ne tumi so ebe ma nkunim dia ayɛ adwuma mmom ade ne de ɛsɛ sɛ nka omu temu pɛ fi sɛ ɛkaba ne temu pɛ dia ene nka kokoo no so so sɛ temu pɛ temu mienu pɛpɛpɛ na obi afa ne de ne so so abrante no adwenbɔne aba ne tirim yɛkyia obi biala yɛkyia adofo nyina nyame nka mo ne madwuma pa mo yɛ. Good afternoon, Krobea. The flame J Samuel because free crew from Jehovah Junction. Na mami de asema okay de asema shede nyanti asibia o oba nyine du ba bi se ayi ase de ye gidie ebusu japade bi nipa mako 10 oba ko pe ummomode mmompa ne nyame mmon ma ne nya adwuma bi nyene won fa nhwe no ho koku eda kurase na ni sinchina wani abira bi se me pira ma me ba oba ko pe nipa mako na de dinechi obeya afi chana ko chagwa ba be hero ba ibi ase japade de ne de koku nsemi uye ya ni ebikun uye na ebikun obusu asem ni sa ni ma we nya still na asante food sa ni ma we nyina echi
modern pay mompai man ne ubani nye juma pe bi nye no fa nhwe no nye bi nhwe abusua kuku na do ba di ni wiese dru so na da so di abusua achi abusua kuku achi mina na ka me ko aka mam no twa achi kura no ma ne ba no pe bi fa pa adwuma bi ma ne ba ne nye no nya ase odi kuku achi obitu a o ka se di kuku achi za ne wiese akwa ko ya mama ha the events na me ka se fi atun so mamumo ne mu duma pa mo ye ma Ghana man ya impopra trapo abutin ko ni biso na me fi se oba no asem wo kan odika nti de oka no sa na ese empan for do kwa adum no mo ye ma no e fi se a unit expense no se ko ba se ma 8 no efa half ono no so nko afa half every so much ejapade no so a me ma dwemo de se oba no so per half na nkola 18 years per half possible ni see what is good for the Jews is also good for the gender. So what the mention say we say impokwa na enye emra kra simukwa na asem wo kan etashum ana e ka se emra na edian e ka se emra asem etashum o twi hu na me kan wo twi mo explanation e ka se emra na se kira ne asem etashum asem etashum ye fa ne emra. So what the mention say nti e ka se emra na se kira ne asem etashum to me fi se oba ne dika the Obana can and phone and Yamana Bibia Sumita, na Bibia Sumi, pay was Mudimu, but I must name of Mamu, Munkoshan of Mapai, and Magana Mania, Namisram. Nana Krobea, my home, a Jafforini, make us every danasi. Nana, the woman say, no cracker adding, and so can cry near he. Adaka can much recadia, much mamma nipa baklu jabraneno. A tuya. I didn't do cocoa, dear, and no dear old signs say. Ontwe ena anya adaka kane mochire kakra Asante amamre monso no se duru koko ne chene ono gina maame baako na monso maame baako integrasi ye chemienu na ono fa baako na monso fa baako. Okay, madam was say voice note to know nyasem ketwa the Asem ba chire kura no nyasem ketwa Radeni Abuafo. My Asante lawyers, the Medinkia Bonina, no, I appreciate your efforts. And the Monso said your Modia Asante 4 Constitution. Na Asante 4 Momano, a Trebako, Section 2, Clause B, Hono, much rich Museno, Abuaye, Ewofa baby. Naima, Agawa. Yeah, now to say. Very good. Arofonia this year, Sabri eye time hebal emre. Na ebrenu dru seya na enupa wasem enua ifi time hebal akachia ba ehonkomo eniedie. Obapa onya beidie boyenkomo e. Area need him meda wase bebre so mama ya kwanya ne se me matie for yentwetwe apomode ho komo meda for pa otie me sabre mema wa ha na mama wakwa aba Otech 102.9 FM so medi ene nana akosua yeboa sabre ya wotime nkan na magimedwai na yapomode ho komo twetwe ebre na adu so eno ntime sel so obeka me ho ni atwetwe apomode ho komo esanse ya de eya ama me ne wansere ayeka ye na efri ya de obi benya wa na efri yade enu ntina time herbal center ya hye ye de yatie sikwaye mu wodoma nkoma num nane na hahama se de trend wokan wo mu se ye ni aduaba ne mfa haban ne se yade no sa pepepe ne asua nam so ye de nuaba ne ahaban ne numna no ene keka bom ne de ayedro ene edro ye de ebro eye TIMG time herbal mixture edro eye tete edro pa che se eye pure natural and effective se eye malaria yade
ɛna abɛsua nipadua ne so tete nipadua ɛsɛ nipadua ma wonya asetena mu ani gye ɛma wo mpom ɛnyɛ den dia ɛne aduro ne yɛ TIMG medafo pa frɛfrɛ yɛn number no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417-669. Time herbal mixture edro menofo pase de medi kan ye no eye bibidro krojina etu malaria se krakra edema o se malaria abesua nipadua ne so eno nti ama wuti epai wo edwa wo se jen tipaye abesua wuti so ama wuti emuaye wo se dududu woje ho ba bia enje wani nyina eprunso wani aye se kokko ede subidie de ne ho abehenya mu wani so nyina briwo wani so ye say see one time wo bibia mienu ni nyina ne malaria yade a adukuru wo ni padua ema nkwamwa no ayemre na wumpom ayemre ehun sunsanso ena wunya no eno ne sanu bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia benwa edro ni yenyadua herb time herbal mixture sorry ena wo hia se wo beno numbie ebebo esiesie ni padua no ede ama etu yadewa ewom afrimu ede ama TIMG a time herbal mixture drono medofo pa awo ena atiesi usuo wo ho epuse che wo je ho ba bia enje awia awom enso wuti awia nim si enyina ye so de awia nim ye dwane awia kataban yi wo de awutimu bi ye so fa na wuhuro do ye dumfa na wado watata so se bribi wo ho ye se ni nyina ne yade a abesue ni padua ne so ama enkwamo no ayemre ama wo mpom ayemre ama wo modern be woni padua ni mra wo senke kwosoro no aba form na ni padua ne tebia asesa eye TIMG time herbal mixture dro ebibidro krojia ya ne dada edi ama wo se anopa wie anwumre anadwokra be yi a faka ho wabo bibi kakra wie no wanu no mu bi na esiesie ni padua no edi ama wo edro ni ye time herbal mixture ena wo hia se menua ba me mame a wutie me sabre eni dane eni wo eni ni ye wo bu won sa wa yasna ehonom ejo moje fie wo se pie fri ni padua nim wo ba de ye ka ye na kiye se busumi mu emu na wo twede e wo se nka moje fie wo ni padua mu bia no etimi epie ekọ na so de no eba na mienu na aba na miensa bi obayi u panties anasa o pad no na moje fie asom ketwa bi eye fie e wo se pie na wo de no de emayi a egu de nim eye den wo betna ho aye nhwehan na akofa nsunsuanso foforo de abro edro ni ye time herbal mixture dro ena wo hia se wo beno no mu bi wa yase a ero broni beka was menstrual pains and menstrual cramps ye de abibrem yesi enidane wa yase na ehonom ero wo bo bu ne nsa wontimi cry ye kwa wontimi nko bi nante na aye ne den ede amano wo be mini afa so saa wo bi so de asopiti empani akese na jeso okoje gu ne ho mesre wo enu ntu be bu nsa da ne den nyina akoje empani agu ho ana da bida sika ketua bi bora drugstore herbal shop pharmacy shop bia ebenwo emuse dro bia edukroje na make for the amount eye time herbal mixture dro ena me de ema ena wie na me di one dance a kire se wo be penetrate kwan no anu no bi aboabo esiesie ni padua no wo be bu nsa wonti ya obia dia eye time herbal mixture dro ena make for the amount cause one ne frɛ yen number no eye 0244 417-669 0244 417-669 empenia tnasi empenia jebre ahomatrofo no ekura opemu na honom wo frɛ na wo beje wo so wono obetwetwe wo pomode ho nkomo no apomode no enya ne ho ntuma pa efra eduro no se beje wo na yeguna enu ntina make am for time e ba mr eduro de ama ho se wono mato na wontimi enidie aduane enya wo de ketrema ne makwan ma aduane mfa so wono ma yekuro wo mini mu ayekuro wono ma yebisi basa ketrema ne so ayenwonwo aduane to wanu ma yesi mia wani di atrema mienu miensa na ese ja wabofuno na nke aduane a opepa na si wono na so yade enti wontimi enibi pampan ne kura wontimi enyina no ni nyina ne yade a akosue ni padua ne so enu nti ne yesi yade eya yade besue ni padua so a eha ni padua etiti ni padua esei wompom ema wompom eyemre ema nkwamo no eyemre se de beya entimi nkuntia yadewa ne sa ni nti wo hia dro a enkwamo
mu anu so benya na omenya ahoden akwete yadewa no enye adro so ne adro ne de wanom na ho asisi ho so adro ne de wanom no agina ho so adro ne de wanom no watimi edidiye tipaye a wo so na atu ayira ne nyina so ne TIMG time about Mr. Dro and I make up for Eddie Amau say obe penetra kwan adwuma den brefo eja wa hututuo wa poso usisi wo chepe wuntimi enya ho hye wo beda honom say yentietia ebia no wachi nkasa na emu kobuo wo hia time about Mr. Dro ni bi na medofo pa wanu no mu bi ebebo se wo honam eye wo ya wo poso away wo de ebo wani prebro ni wo se within a twinkle of an eye na wo ho ato eye bre ene de ato ya de so se wonya adro yi bi na wo no ma sima kakra bi no wagina wo na so enu nti ne se eye time heba mixture adro ena make for ediamao se wo be penechira kwan na wanu no mu biem ebebo asiesie ni padua no ediamao ena aye wo de senka wo free adwuma ma be ya se wa relax kaka no ko to keta so a e wo senka wutimi da na onya ahomegye na ade e be che no na wedi na gina na ho so wanim no na eluki fresh na so wo de ya de abesue ni padua so ntim enna kura wuntimi ennabi wo je ho ba bia enje wo mni koto ha no amna koto ha se ase wo ye bibi ni nyina mu no betwe ya na ade ache ade e be che no wani ase nyina totom wedi no na etwintwam enna wuntimi ennanti no wo body no entimi regaining new strength enu nti dan na body no abre dan no wanim no eluki stressful ni nyina ye adura wo hia se obe no nombie eye time heba Mr. Dro ena make for ediamao wo penidoso poa wo bora ashtawa eye dani herbal baseline pharmacy Qualinak herbal misty herbal ena pitank Friday men's herbal ye KO have made pharmacy anike poly4 anake STU4 ene din hwehwe ni mu also chemist ye KDT Race Cross PFA pharmacy ya waterfall new road eho ena benya adro ni dosopo K and Jane herbal ye wemrom Abidjan house wodu ono ma adro no ebusua chamfa dodo bribi eye nyina ye dia jese abofra woni enfie dumienu wo balti ama oba no for ena pay for mona ani die muntimi enum bi ye na ya kanu yenko chini kwa pedro waso yi bia na ya nonom esanse malaria de ebesua ni pedua so a eni mabofra ni mpani ekumo bia eha ni pedua sei ni pedua enu nti edru ebetimi abo awaje ono eye pure natural ena effective eye time herbal Mr. Dro ena mekanfo edi amao sienti eye kan ye eni owo motu kro medofo pa mi hu yanka so de eni adro entina honom ema ya de enka wonto ho ansa no akwape adro wanwaso ebi a kira kwan sa bre no na atofo abeto amanasa esanse eye atofo dia eye busuan chemfa eye yenyina ye dia se wan tonis emprempre wan boy radra store herbal shop pharmacy shop no ankope bi antoto a ebre ya de beka wato no na yetu amanasa enu nti pebi na nonom na afi malaria fever bia adani ziba ewo mu no entunko enfama edro no eye TIMG number ne so koso ne frey eye 0244 417 669 0244 417 669 Meda for power frey ya ye beje osuni abo anya nya oyade enso ano edi amao kayo se time no TIMG midin bio ene nana akosua yeboa apomode komotwetwe ena mede ebreo dasene ye behia makao mo yada se arofo we eye nana akosua yeboa befere nana hema oba papa bi na ofri time herbal ena enawie waba besom ene wat de ye e de free nano de aka nyina ye wana ma otu a obetuo na wakọ baabi a ye toni eduro na wakọpẹ time herbal mixture no bi na otobobo a de waka ne be ya ma eduro enye na eduro eye tete eduro yenim ni nso free tete enti pebi tobo na enye ni pedua ni mu adwuma emwa wo eme ni pedua no ensipe arofoni adehia ha ye 102.9 aha eye otek Asem Beba Dabi dwumadie no asogusu a wutie enawiei o hweye nso na ya no asan ka ya hye ne nso say ye were the biggest online shop in Ghana ya otayechi sa online shop yi amanfo bi no abie bi
ya amanfo bebre akọ oda neoma afaka ni senti ne se onom nye credible amanfo tumi oda ade no eye ne fe no hu ye no oda ye no ebeba no na kokromo ntwa bi ene akofa de abre no enya de pa onom enton neoma papa obi de tumi de ba wo hye ode ye ne ho ode ye na de opeso ode ye nanu nansa na breki ade no nye quality na ya ye nhwehwemu atena se hunu se wo pe the most credible online shop, the biggest online market, oton quality but affordable goods abapa more. Yeah. Into the Google Play Store say anako App Store. Na ko download the app no abapa more. Na wo download the via unia medofo awutie mi uremu a enioma ade bie hie nipa wo yendada setenemu bia no ebi wa ha de adisiesie yedam se TV machines ye moso se phone air condition fine tape de wa ka fridge brand ben size ben na wo pe enioma ye di nnua na ye nkonwa mpa nom ne de keke ka ho wardrobe ne na sefo ni nyina bi wa ha de ye ntade a ye hye brand ben na wo pe ni nyina efe kama ni nyina bi wa ha enioma odi besiesie wo kitchen umuka ase ni nyina bi gas cooker bi toaster blender de na uhia flyer ni nyina bi wa ha chese de wo hia na wo pato ye mpese obebe krom obi aba behwi mu sika yasetena ofie oda ni emfa wa de emra wate ya number nso nie ebi a wuni phone ade be download ye app na je number ifreka de wo petuaka ni emfa wa de emro 059 338 6133 and 059 339 1848 ya abapa mo for your number ya water for 3 miles sakasaka park ya wa kwanya ebi a wo pe double decker fridge kakraka ohonso ye wa kwanya obetumi atua ne nkakrakra eso ane ye de wade abrɛw frɛ ye number no na ye ne won kasa ne nkire nsem mumaw ena wie traditional Dr. Dawood eye panyini pa woda Dawood Herbal Hospital no na adofo ne adehia mutie mie Dr. Dawood wa ba santimam ama adofo anya hoto ote ho twen de why na ne de ye yade brafo yade kwankro yade beda wo so kodana ebeda wo so da na misrew wo de wo ni Dr. Dawood nhia se wi doctor no papa bowura se wi kwaye mu a ahaban kasa ote enti wo yade no anu aduro e wo ne nsem brajo so krapa edania enkane na Metro FM ni wom no sa dan no emu na sesei Dawood Herbal Hospital edini dwuma free uyo oba na wo ho aye wo den sesei adani su na de amawo wa wubi afedi emabio atwe wo de bra papa no sese wo ngoda kra ebe pa ho amawo obeye ni nhwehwemu obehu ade kode a abedane si akwan ma wontumi ngono ode aduro beka ho se wo ye bema obema ne da fom bem onua okania na adum no bema bia wokania ne obema enti ne yese bema wati ase ment na ho ema wanigi a wobenya wo wiase mu no sebe emo enya minimutwie na ye anigi o nyesa wo nom na wudie hono enu ne anigye me nso na me bi sabre ya me ne wo ka sei wo die da fom bemu bra Dr. Dawood bema na peja ebe gina so na be bodwuma esikire yade brafo bi na abeto so emoja bro so stroke yade abeka to fom enemu yade na hawo wanya dwunso twamu hawo sabi aye kese ana ye de rubber kra na akwa akotum kire se kokora mabam wo de wo ba Dr. Dawood ho a ode na duru beka ho fabro do hawo sisi yade brafo bi a wako a enko eye koko bi ana sasabro bi papa no be ye hwehwemu adekode e kofa wo yade no ba ye no de aduru beka ho ne number ni eje fredo 0244 88 6437 and 0201 681 717 3P garlic mixture enu ya duro
Piwak Natural Health for na this adru we yaba onuado fo awutie mie mana moto ko pharmacy over the counter drugstore baby atoni aduro bia na kasa wo pe 3P garlic mixture aduro we eye garlic aduro natural garlic ewum se wunya bi na se wonomo a ebua nipadua no wone ye da sori a o se me honam nyina ya me ya ase ye de ma ye adwuma wonam ye mfa a wonye hwe ko pe 3P garlic mixture aduro ni bi ebua memugya tumi di atrantwie enti woda utumi da why na ne pressure enyina yie ne cholesterol yakase wosoro ne immune system no function yie na pode na poso nyina ye ne yasasa bro beda sore no sebe na nase atatai metena ka tintin mu kwakwa tintin a na me nase meba na atatai ni nyina ye hawo enye duabo bi kope 3P garlic mixture aduro ni bi oba misti heba kole na agdan heba baby atu aduro bi anaka so pe 3P a ubenya bi aduro ni bodwuma se ebeboa wo ye number ni ewunti bi ase afre 0248928824 and 0201000021 Volta Drill Limited yetu nsio unsu benya nsio ye betu nsupa ubenya nsupa nom ufie ho anase wadwuma mu ho ye ukro mu ho nana tubi fadi toso nana Krobea nsio sa koda ne kosazu ukobu nsio ne wa me ko nana Krobea udi be kansio ne so afebo wo de obai wa anye hwe enza si wa ton billions wa jedi yantu ade so a wawuko udi anka ye bibi monumental ma dinka udi etunsuo ensuo ye nkwa ma Volta drill fo metu sa nsuo no ma ho honorable enche ye betu aba tubiji udin na amanfo mfa nkai ho wati ase Volta Drill Limited mo amu ye nsuo adwuma se wunsuo be ye de na wanya customers ama ma to wunsuo a jitse wa ma Volta Drill fo abetu ni se ntini se muntie 1 onum wa nimdifo they have the men, those who know the technical know-how, the expert in ensutio omo wasanko for no. 2 omo womfidia yakra free India ba na womo de ye wo madwuma enti he se ho no sane etie ya from atechem eho ya nwem eho ya abuom ombedwam na wokwa asase na yase a ye wo bo kakraka bi ebutu asase na yase ne so utumi dwam a asase ne ma usukroje wo mo dwam o madwuma no wo bedwam no atwi nsukroje no de ama Volta Drill Limited o madwuma anie wa man kwanchen fo bi betu bi ma o hwe problems a wunsuo yi na mu fra ye nie mesiesie mfama we ye wa ahojo da ban he ya ye main office ne wo ho okosunwa itachima ne do ma nyina nso a ye won kura bata wo ho ye number ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 first number we only Volta Drill for be kasa de wontia sibia no obekire mu nso de amawo and Hepa Plus edu papa nunie Hepa Plus Pavi ena Plasmos enu papa nunie Hepa Plus Pavi ena Plasmos enu ne yemiensa ti sesei ya bone nsamrane se de fearsome 3 sadro we yade suro enu miensa we se bi ba uni padua ni mu a ebehwe ni padua na pomuden ne so ma wo nti udada to adwenem oni ye gone too soon for no wo ma hu aduroi nko ma nkontem enti wode ya wote ase a wote mini mana moto na kwa baby a yeton aduro bia wokwa wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos unim se wonom se nro miensan a eye general well-being wadwuma eboni padua na hoden ne ho ban yade ati ni padua ni mu a wontumi ntena epamono ena de eba ne nso ntumi ma kire se wanya kofuo bia abebo wapomden ne ho ban de ama wo obeye defense minister in your body system. Yes, Hepa Plus Pavi and Plasmos mene wo ka se wunsebuo munye wo bro ye o homo bro o mensis nkoye na dronie nom
deɛ ɛbɔ nipadua ne ho ban ya correct nneɛma no nema ne mfa order emfa ma wate wanya stroke asikyire yadeɛ bi mogya abroso bi wayɛ kɛse abroso obi ni atenka yeso ni mu asɛ taabo asɛ boɔ saa deɛ no mampɛ mɛmampɛ obi nso ayɛ mmerɛmpam infections nti sɛ besent koraa baa ho me nua ba nya depa nya homka ɛyɛ adwene well-being ne ho sɛ well-being ni gyina yi ade aka nyina ayɛ mfaso I tell you enti pɛ hepa plus pavi plasmos yɛwɔ ne nsuo yɛwɔ ne topa yɛ sɛ wononom anaa wo memene a ɛboa nipadua ne paa baabi ato aduro bi ano kɔ aboni wobɛnya bi yɛ namba ni ɛwo nti biribi ase afrɛ yɛn 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 medimafo herbal clinic ɛyɛ Dr. Time da so papa yi sɛ wobɛkuma se abu akɔ agogo a ɛhɔ a no ɔde time wototo amanfoɔ yadeɛ no so no wo yadeɛ da so ɛna awia yi wako ɛnkɔdo papa no sɛ wodeɛ bra no wɔmfa time nto so ma wo ɛyɛ hepatitis A, B anaa C stroke nwodua yadeɛ bi na ɛde wato fam wanya kidney mu haw wayɛ mmerɛmpam infections bi na ɛtete wo low sperm count kwabra ne obɔ adwuma gu a obreguo nso ɛya hwɛ wo hwene mu tutu a yɛtuo etumi bi ne kosua crate ho wabrɛ enso wo hunsuo ntumi nyemba bregu ɛya bra na papa ne mfa time nto so wɔmma waduro sɛ bɛyɛ a wobɔ na so ɔbaa ne bɔtra koraa kɛkɛ egu fam no abɔ atra na wanyem wate aseɛ kyerɛ sɛ wo ho gyina ho so ɔbaa wo pa wo a wunya pressure hernia stomach ulcer fibroid na diabetes wode wo ba medimafo herbal clinic papa the time beto saa how de so obeye free ama ho ato kumasi abu akwa agogo enu odi ne dwuma ne number eye 0244 77 4282 ena 0245 61 6336 krasi asumdwe nkan yi nyina na emu ayen oba de achi ame akra odeshi maami awu odeshi yani ya odeshi yani ya odeshi a otikuro fun ne kwa ne anya yi kwa ne trimunde ne kunu no se nase awu ne asomasi se na ase otikuro from wote tafo 3 mas so odeshi de omu okuro from odeshi awia yi yama oni wa busu nyina ya odeshi ye no maami ya prema fo yi pa ka onai ne prema nye sika ni yonku ni prema David kra edi odeshi yama yako obo bremu yo akra me dase ani enche Mr. Nketia yani Mr. Kwabra Nketia oboase eja Nketia education director me kan wonai papa ne de owonim de o na oni me fiada ebe ya se obo teacher fo na omo ya de na baso unse ntansi ne mpatem ho no oni me kwa akota na chi ani empia o me koboase se we de miami krum me ko wow unse ntansi unse papa ne de enim de onum de Mr. Nketia nim de bompa ye se no papa wa cha ase no omfanko wie ebetumi anko omo man education kura bi awaso omo de man obetumi papa ne nim de education die nyansa no wom enye ayi no Nketia wo ho enye book mu de enko efie ka unsentensi kura a very good afternoon to you Mr. Nketia God bless you akra asem we no maami onya abotre hunsunye hu efiri se me hu ni se akwada na kura ne nkasa yem de se de kire akwada na adwene ane se ye bechemu mienu no o se me nkasa me mpene so na mienu ne de mempene endi maami onya abotre de ama akwada ne buafuo ana se nani abere nyina ye se maami ba no ankasa wode ne ho no ono no enkasa na se maami na ahuri agina enti de duru ba bi anu aka chen se maami you are no free asem no mu if you say duru ba bi kura Krobea Asante kotokosi eja makura duru ba bi o mo ka che ni wa ma enti se maami sori gina se chinchina wona bre bia wo ye course akwada wanya abrante a wanya 33 years onya akwada se bibi hia na ontumi nka enti se wo sori gina sa wo ho be ye o mo maka ne ho kra yin se ye bra pani kra ni ono ode na ho kra no onka sa bi kra obetimi de ache yen Asante fo minim obi a ne papa ba enyo maami bo ne papa ba na de ne ko school sa ma ne wie university
ebinom papa ma etimi fa nketewa ne hwe wo mo eti wo mo betena wo mo nchen enti ade nti ena maame na asori a wagina enti be ye nketewa na ama maame ho aye hi kakra enti mesere mi nua ba yi se onya abotere na afei ni atoso eye abusua no eni se maame we na sori gina abusua na sori gina mo na ye mo dia ena mo de mamoma eni se bibiboni bi kosi a mo ne ye bebo mu din eye me ya se sa akwadwofo su no bibia na maame na ka che ni se ko yesei no wan so aka che se ko pe abusua bre me wo awudi ade enka ne no age so fa papa ni tu enka na abehwe nkwada no busia ye kwada ni dua pe busia bra ye ko ba bia ko pe sika bra wo ko